Niyotafuna shisha kwa mono Jaine tuvinina Mipe jaina no shishene Riano Every ebi buwe so Mipe jaina no shishene Na jono so Misuru mashire so Semi sanu nyuma kesi yemi yenu yehunu Niyotafuna shisha kwa modia Every day, Yoda, every day, Emmanuel, Minemo. Send me Sanu, you Makasi, and me, and Yahunu, Niyotafona, Shisha from Modia. And every day, Yoda, every day, Emmanuel, Minisenia, Mekra, Mi Minemo, Esumuvia, Simuma Monsuro. Seminim, seni ya mekura miti yewo, Emmanuel, minemo wo. Mime minemo wo, esumu ya simu mamu suro. Seminim, seni ya mekura miti yewo, Emmanuel, minemo wo. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, minemo. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, minemo. Otafuni bubo mwa musuro Nemonka wakumato yema Mibaka wakumato yema Omeria sidani uwosuma Minyame midiwe ni msoja sirama Omeria sidani uwoja mwa Enye midin seme kwa uwominse Omeria sidani uwosuma Omeria sidani muwo jampa Enye midim se mekra uwo minse Miba mekra uwo Da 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 mekra uwo Miba mekra uwo Emmanuel, minimo Mime minimo Esumu ya simu mamu suro Seminim, seni ya mekura miti yewo Emmanuel, minimo Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Emmanuel, minimo Ainka FM Misijai, ye wunti na woriba miba. Obubom, bubom, bubom kwa. Ai mi bejai le to me ni muo. Obubom, bubom bewe chinai. Udie china yesu di mukane ni. Ghana adisi. Oboba ofore amamfo emamu ati. Ediba ahinkai 93.3 FM. Visenyati umunu suchenye woriasi. Yasi ya kudye bia rebe sorietia wono mepa Eye yodo eri yeye Emmanuel minemo Miba mekra wo Da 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 Miba mekra wo Emmanuel minemo
Brasimu mamu suro. Fiseminim sendi ya mekura midiyewo. Emmanuel, minimo. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, minimo. Anaju desiomwa miba wadano anaju desiomwa wadaso unisesa anaju kwa Psalm 40 minutes into 6 a.m. Friday the 23rd day of September 2022. Mejidi sa no pay Kristo Yesu di adoma badom so ama o. Ahoden wo ho ho an yenso ode yen kwa ache yen. Anything ni asan ababie mu no. Ye koda ye wa mie a anka yentimi ansori. Anything si wa bie yen na waka ya kan atiasefo ho na no pay. Atiasefo no not just atiasefo. Nemu atiasefo ahoden ewo mumu. Ewurade akan ya kan ho na no pay ni ye ka che ne sase danka ni din. Aye yin kan ni din kronkron no. San said ye wa ye buru adwene ne ntiase so. Enipa entumi enka ho asem nwie sika entumi nto enipa entumi nsom enya obi timi ka se masom enya wei but se o kodama ade a chewo no nya ade a yesom enya. We don't get it out of servitude. Debut we no by grace okinkan ya no okinkan wo ka ho a aye se utiri ayeye ena no pay se otiase ahoden ewo ho kekirema da abogiem ni moja edi mu afurusane woni wabusia santin ni nyina mumye ma no na monka se Awurade yeda wase me se ebia na wantumi amompaye but ni ame kan kire wi se wo betie na be ya ebeboa wo biwa no na ka se Awurade meda wase driver ni emfere emma wani ha wo ho me say biewa no na ka se Awurade meda wase na eno na nkrofo bibisa se wo da Awurade ase woden ho na waka kire o mo se ye koda na dweda suo mu na yetumi ehunu se e wo se yeto yapunum na yeto punu ni mu na eba yetirimu se awowom eni nti yemfa ntoma enkuru yen ho na yede entoma ekuru yen ho na yeda keten so empane so na yenhunu brekoro a ena ebefa yen na yansa hunu brekoro a Nyankopon san soma na bofo obenyane yen enu nti na yese Awurade yeda wase say da ye na yetimide ntoma kata yen ho na so yentumi antua yen hwene ntokuro nim na emframa tumi famu emframa na mu nhwedan ni mu atetia ne ntefre enkotre eni nkura a ewo dan ni mu emu bie ni wono mu a wano a wubie ye owura mu ohwene ana tokuro dam owura mu waso a eda ho kwa no aboa ketewa bia ntimi anwura mu Awurade ama ade a chewo na anopa yi etora bia yetumi kasa me dae na kura bewewe me nsa adan a owura fi wo ho hohoro nsa na wan hohoro ne yie but akura na ntimi anwura wo hwenem akura na ntimi anwura wasum oh Awurade to me so Awurade to me so enu ti na no pe me pa cha ofase da fama ni din kronkron no sanse ono nkwa no se ne ofata yeye ano pe ye ka the living FC no ho enu ti yesi ase dan koma ni din kronkron no sidani wosuma minya me midi weni soja serama enu ti na no David asem o kan ye o se den ena memfa nhye onyame anamu ewo eyiye ene adoye a waye me Awurade de enhye bosome no ase asomdwe mu ene bosome no ne de to so aduenu miensa ye yare ye Awurade ma ye ho to ye ekomo di yen o ma ye aduane di ye wa ma ya nda deja
Wamaya na bontin. Awurade amma yatamfo anya yen. Bosumi ne da etoso aduenu miensa ye ne o. Abusia enne ame ne wo kasei enkrofo yibekoyi wo mufunu. Ede wo makose fom ochena no. Ye ni bebre na sha afiase. Yani bebre ni yewura eye January emu. Yani bebre 31st December last year. Na ye nyina yete ase aye bɔ mpa ye. Bebre no a enne ye koyi wo mo abeto mpa so na wo kyena yakosie wo mo no. Na yani bebre no a adwini bom. Na bebre na ye na mfofo ayetumi fa mobile phone ya frɛ wo mo. Enne ye tu ye ngani a wo mo eni ba bia. Hwɛ ye nka mfa nhoahoa ye ho. Yen kan fan kyerɛ sɛ yen ye papa ya ye na ama ye da so te ase wo mo bɔne bi om ye na ama mo nte ase dabi hwɛ enye ne saa yen ye de no eyadom yen ya dom no ena ye betumi aka sɛ adɔso ama yen na eno no enye sɛ adɔso ama yen sɛ ye koye bibi na ye nya samfa so no da bi o ene sɛ bi a ye de sika bi ena ede akɔtɔ da bi eka sika nko a anka nipa bebre nko mu ngu because na o mabusuafo aye krado se eka o last drop of we kwampokura no a they will make sure se wo mabusuafo ne be survive but enam se enkwa eni sika mu enkwa eni nipa mu na ewe asafo awurade nsem no na ono na otumi chiche o chese we mo mema ade ache wo mo we mo mema ade nche wo mo na obi ntumi mfa no nkogina court enko bisebisa na asem se die benti ene wo ye nhwehwani mu na wama ya akra mo afri mu na yen mo yete ase oh erade ni ye dini ye ena ne erade ye bia nso ono pe no wote ase anka nte sa anka ene nka ebebisa ne se edie be ntire ni papa bi te se yakra Nyankopon tumi frɛ ne ntentam sa ono pe no wenim ne oye no wote ase ano pe wote ase ampa cho enya akwadworo ka se urade me da wase enkrafo be ka se ma wo me da boshi aigbefoɔ nso anaju desiomwa ene na Hausafoɔ nso anaju desiomwa unisasa anaju ewie matu foni bonia kesi wate wasu anaju desiomwa biba wadano anaju desiomwa wadaso daye no enieti eni ya misumi woye mawe wasa anaju desiomwa biba wadano anaju desiomwa sisa anaju mabofudi musrefu sane godiaga Allah anope ye danasiu chiwa kaisa najunu obitu enti won so sen na wo kan urade me da wase e wo kasa mu imano emitu kumwana jofano tie mi ba mekro mimi kromu de uduru wono mo a yesan kra bo urade nsamrane ye bebo ne nsamrane so no ne omintimrim dade ako ono ene dade ayemmo ne kashire oye osrebo sekyerema wo we dade mono da amansan hene bransam oye bransam adu katawere nyankropon efiri bra ye bo ade na obo ade na obi nim nia obo no na ono santi ade bwase na enipa nyina ewuo kɔ no wada so tim ma bia wutim eni nti yesi oye omintim minim dade ako wono pɛ ena osum fidie wo poase a oyi atwe aso eni apramre ahuru bi da enti anopai me wura ho me ho kakra sanse maami ana me ne ye fine pa me ba aboabo ha no me ne ye fine pa yakra ba ne die mu
ne de anye no aw obani dibu yeni mo no mo pa asebra na esemu a nkene akebe hu fe ebe sia wodo ye ho but weekend we na nkasa no a emu nhye da nyesa but nyame ho asa yie ni dɔɔso ye be kɔ wanchi ni abesia kwa asene ni abewie wa boabo yakra de be wodo ye ho obenu hu so owu ye but near Chelsea on the other breath, switching to the brighter side of life. And ne wofa anane JB wofa anane ne birthday. I don't see best celebrating in a grand style. Wofa JB. Oh, we are too much. And your birthday. Wow. Na onipa muno au yakra onipa muno ya be na di brode ene aburo bidi bia che anya se we na ye sune ye ni biem no because anya se wo konkran aba ana wo kotumu wo ko warewale ana boga wo ko United States of Asamado awo mabiom ewie mu bobre ma memfa ma we na se nsem de de cha abo abukuro yi me ba to say na ewie mu bobre be sia ko o si ene ensuo no ebemuna pa ebemuna ensuo no ebemuna pa enti efitia no pa ya ensuo no bemuna ewiem be tum ensuo no bemuna pa na o kire se be ya saa de akopum anwumre twan awia emu be ya den sumuna no anwumre nso saa na se nsuo be muna na se aha nyenkran eyenkran yanka yese okọ tashi no nsuo muna saa no a ye wontaafo mienu bi yesi ye ya no mdo moto a kire soro nsuo ne beti akosisi a wata abo ha de minim se monsoso ma bene saa de a batene no o kire se nsuo ne be muna saa fitia no pa yakosi anwumre den ye be pete so are ya se Adisiye Ofore amamfo emamo ati ediba ahinkai 93.3 FM Abomi anu mi asazo nazo no pare kachire no nasani oh sikana ti atazei woyani wa ubi da obi osuni arewo enije emruso osi ama mere na ganyami ede manu to me go yeah na mama onyami asi mere mi oh odin tiatia mu bia botin efrewa na tie akwa ahimfie osi ohine akurugu ya mi disi anti mumfa ka shire mami wahe Ain't still talking about our message for the week. Power over everything. Power over everything. Erade bema yetumi ewade nyina so. But erade bema utumi awasa wankasa so usiesie wadwene. Obroni beka say you must prepare your mind for the power of God. Awasa what you say? With the power of God you can do everything and anything. Everything and anything. Into obi betimi aka to say me dey bia me bom pae but empire na nya adwuma. I try to pray every day but it doesn't always happen to me. I know the idea.
Hallelujah. Enti se obo mpae on na mpae na de kodi ade si wani so a wo ho mpae no ade ni memu a you got to check the power level of your prayer. To me ben ide you need the power over everything. Enti wabra nkrofo eche yedie wabra nkrofo echa ahode no. I want you to look for power. Seek for power. Tend to pray for power. Pray to me. Say oh to me a oh ade nyina. To me no America na nya to me a yekuku nipa. To me no America na nya to me a ukodi bone e de apɛ da bi. Na mom eye to me a o kwasafo awurade anim na why engage in a fervent prayer. So what you say? Oba mpaya sa mpaya no ye anibre mpaye na wonim say the only person that can make and unmake is God Almighty. The only person that can give you power over sickness, power over miscarriages. Me nyinsa ya na misro za nyinsa we kra ba na misro ebe say there be you don't have the power. But say oh to me no, then you begin to speak the mind of God. And it's any pain answer where you because you have the power. Because you have the power and you know what the power is capable of doing, then you'll be able to speak positively. Say Ning say we will miss me for your funa na say, but we na abano a big jina. I was say kasa with some level of tumimbi. Power tuming oh tumia awade nyina. Enti na no na ye hyase na ye hwe osofoketu bia oni sofopani kokoye adwuma na osi sofopani na promise no ahode sofopani ne promise obema no car obema ne dan osi for 15 years ni no oni sofopani no aye adwuma sofopani ni muano na wadwa na wo kane nsem and am sekrache nyabotre oni sofopani ne nam no sana sofopani no obom paye man krofo ma breakthrough ba eno kan hu bi kura ne ma osofopani no waye yie because minimum sofo no bebre ya omo ye yie not because okokoye adwuma kirikiri bia da bi but eye adom eni tumi anyame de ama no obom paye de ma obi a na aye yie na onipa no so de so aseda na wode abre awurade na wabe hira wo no nso so eno na ama sofo no bebre wo mo ade won ho enti say o witness bibi saa watena se bisa ho say de be na mane ba saa osofopani no sabi o ono no ni mu no enye nsuo ne gumu o eye moja kokko no ebi gu mu no eno abi ne gu ni mu. The only difference on say osofopani na bompa ye nya tumi power na say tumi no e na ekotwe yedie de ba no. Listen, power brings wealth. One to the American, no. Me say power brings wealth. To me, Eddie Ahodieba. Listen to me. And now Nyankopon can say, it is God who giveth power to make wealth. So what was Eh Nyankopon e mani pa to me no de ye. And it is a winya to me out me di ye. I don't pay. Pray for power. Pray for power. Pray for power. To me. Also forget what bompire for pray to me. Emma when he mere also for penny a chedi ankro for the mano. A to me when ya and what the bompire the ma one more breakthrough by ya one more chena diano. Therefore, and into also bompire. Pray for power. And a jume my ya and to market to your muda. Okay, you don't have the power. But all to me no own. Ube to me I engage God in your closet.
You know what? Say Nyankopon ma utumi no no ma uhunu say you have the power. Unsrohwe. Safo no ye kasa pe omo say we mo de omo ye dwe. We jajaja or your hand time. No. It is not like that. You have the power. When you have the power, only form pray nyoma hu. But you just command, hey, I need this, and it will come. Nyame som na yes no. And yet too complicated is how. But say when hunu kwan na was offer so no a. Obe bregu. Oh, pa de ba ko ane som. Enhye da nya din bebre. Eye nyame som. But the etienne say principles say wo ho no always we want to jettison it. But listen to me. I say climb the stairs. And you one after the other. So we are going to say you don't want to subject yourself to the process. You don't want to go through the process, but you want to become boom. It's all about principle. Number one principle, it says seek for the power of God. When you have the power, then you'll be able to command things to your benefit. To me, then you pray and rebuke it. Just yesterday, I did one. FI. Listen, to me, any GDA faith and work it together. Me wo GDA say to me woman sana me de to me yefunu so. Na matia sa inconveniences na ekoso me yefunu mu no. Ama ebeti ama ebedwane. But wo kura usuru ye na me koye kura na nkwa ye me koye na nkwa. No. I remember. Yeah, sha say yesum nyame foforo no. Who say born again for no. Ya na omo ye too powerful ama. Na adwene si wo hia bodam for no de nsato ne so kura ne ho beto no. You know what? Say ordinance nsato ne so anka ne ho beto no, but or doubt it. Na me ye na ye better than and you be na two Peter no Peter nante poso or nante poso unya kukudro sha se so nante poso afei oba ni pati biemu no no sha se den sem yi no na me Peter me na munsu so afei Bible say he began to sink. You need the power of God over everything. Power over everything. Now what you hear me say rade say oma with me. To me awokasa wan kasa benya gidi say because of say me wo to me nti. Me kan ebeye adwuma. If for nothing Bible say onipa techere maso or the yedie ene de ba ko no aka ho na de obebie wa no abeka ne beye adwuma. Awurade ema wo to me. Na oma wo hunu say wo to me nti okasa ebeye adwuma. Adum rankoso nkan ho. Na do munya kese yemfa ma o ye gyanyankopon ba nyankopon no nkrunkru nyankopon yire so kire so abrabo emu se den obekoso atena no yunu na se a sa adumura no ongu animu aseda ofre me obo wo ba ofori amanfo aropai machi ene ye de bro free break up him say no ndu be sports ena ne braso yemfa nto aso Abozeke Sports Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Nyankopon ya demo enwumre I hope say enwumre mom na money Brazil for no mo can say Brazil the Salasa Uko school papa the Samba boys Uko school papa na dwafo no so can say Brazil and Brazil dwafo no kan Brazil what I say oh I see oh honey earlier na die oh yeah early oh okay any me share dan nyi wachini bebre sa but yeah no more call me international school and I di minimum me masana go school di me international school be di MCD international school na to see a transmagnify ababa be yes your friend Montessori okay school ben ejenim in school am ko oh no, you now na visa. Oh, na no ma me church na dey kan kan. Me ko Roman school kakra. Na me ba o dance be ko e shedai kakra.
and I may sound so called Methodist kakra. John kakra is all kakra. Oh, okay. Okay. Until I'm seeing you school potty pamiko and Mikobe. And I said, oh, boy, you know, your school child. Oh, me so make kakra, but initially in the year, international school. Okay. Maybe I'm international school. Maybe I'm international school. Your friend on Anti-Salo Daycare International. Are they with you? Oh, those days, you know. Yeah. Anti-Salo Daycare. Salome. Daycare near more shots here, no. Cho. Into cho ni daycare, no. Your crown of Panisana. Ye didia ni ada. Ewiano ni enyane ni edware minim say say da so ho a sister bia ye omu dware wo akwara nko de obes nyane wo dware ho ma na usu ne dware sister bia minim na o kire nkola bia de wo school bia wo ahanu si na misa nsenti nkola si ni so mo ba ode no mo kire o mo ka de kire o mo ko sa kora so fi na sa kwala to fe ne de enyum to nko a ye de say ye didi wie sa no a ye da ye nyane anu o madware na o masan hye entare say da be on how ma make da bi ana ye o de entare tu na ekọ enti de o de kọ ye no ye dware wa ne asesa no na wa hye foforo ba sa teachers no nya be chiro mo so mo o makatu ya so sa nkora de o mo na wo sen ka o makatu ya no so ye ne kese o so adwuma na o me na din obi ba na waje no ya so ska na koma o penifo na din university ne yi no o mo chira de eyi pampers ni mo na mo te o sa obi awo ne ba na wo na o yi pampers enti me ko eyi Anti-Salo Salome. But we try to do it Salo Daycare. Daycare. And we all twice what. Next one the international one. No. What have you watched school? So what I say. Until you free one more ja. Baby, I be kono akwa twice. Uncle Bium so baby. Sa time on international school then you say it well. They say no almost your friend Montessori. They say 12 school fees Silicon Valley, Juan Valley. Yeah, right. Yeah, ko akra Johana na say class 3 nim ho na nyame yadom na me ye feel de ko abina so bia if you for school if you have been in the school Kingdom Preparatory sa e wa bena se na eno so ye preparatory school oh okay eno man tem mo de agidi pa na da so ho de wan ya ti asepa da so jan na so pa de wan ko bi na se no o nya guy oh fiti dwa habena se mbolu krum ho nkru na twa hye ni na obi mkwa fi kwantafo na back to Abanasi school Kingdom Preparatory okay na ayi of friends saying afia owie wo ho me dindi o di ja no kra ntino me say so owie na so bia but wo di owie wo ho me wie school ene say no so call school papa na school papa there Kingdom Preparatory Preparatory school bia preparatory school there say papa say ade ne share from international and a bidru preparatory Kingdom Preparatory and a free preparatory you see obviously the Montessori say baby adun there baby adun there baby say adun there pache na wono school fees no Kingdom ho then time ya people type friend mistakes so tiase oh you use JHS in man of 2010 there about you contem na ya branch no ya assembly man Abanasi now no school fees there boy we and your headmaster Mr. Ochere Oluma bugi ofi no ofi yin eba Abanasi kuro be opon kuro mafin anyina se yes okay afia mo na unity we unity what kind of some na sa headmaster na so tiase meji result tiase because I charge me hunu ba ko but se see area me se dem hunu mo se me ko anyina se so ye ana me made for na so mo me huom na ma me timi huom bi gra me ni din esa se wo ko school be brete se ye no mo a enti ye se ye wie sa international ni wie no abrabo ne se ye afi mu ntinsem enti ye ko ayi Roman kakra ni akọ presby kakra presby dia me ko ba be 3 or 4 times and finally me be wie wo mu oko we kakra ni akọ kakra so papa na won na me ntena fa akọ ntunso ntena fa so ko so ko adi ndachi baby abeko bia so papa sofo police
Sa adwuma bi on tena fa ko wo be chin school wa ma wa ye be she wo be chia mo abre enti opani mi ka say wo ko kaso to school kakra I ho na Anglican wo kaso na ka wo ko pe ayi play aye no na no bobo no nso ani nsino oye why say ayi ban mahama ban mahama be bi na zo bobo yes wa ko wo fa amfa ye na kwa bruchire wa chinkru ayi landing crew mo team ze hu na ko bo just no kwa mo friend simple ka me nya quarter of ne mu ani bia ebia dem ye Usman Dembele wa chia ebia me Usman Dembele na say bia sa kwa mo friend saying your friend BBBB Rahman was a BB born dio onimbo onya nso ngopa ibi nya so twitwan onimbo bet ba bi obeko bi amfa bet ena ne papa nso di sika ewura mu sa enye se nye sika ne de bobo David talent uni bia ne osisi abon de nya talent ono nani na je ho na nya talent bi ma de papa yi konte abrafo no born won nim pass you o hwe abrofo bo na Ghana fo bo de na fe se won se de bia on be ka se Ghana wo akola sisi akrampo na wonfa na engina pitch so da na se bi onyi wo fie na de ball to ma na ka so impossible out me say e bia idea nkakra ho no talent yes but okwa abrof no mo ye be chi wat na wonum say ade we pese e kire wo inte ya the place me no si wonum say Messi de ono de ye de ade na che no but Ronaldo de osuaye so what I say enti ono so obetumi aye say ono no ne ewo ana odi sua ayo ana me say ba we do ono ni we omukra na omusua no ana omayama na ye fe ne mi jamu se mo nkwa obidi kan ka omo de ansa na maba mo de and oye de ya beka enti do once enyo mu nyina na omuso na omunim ebi de talent yes ebi mo so talented but dudu na ewom na so no omo a ya kire omo dudu na ewom na omo a I mean omo nyo madwen so mbeye so ati ase na ye de enyoma former president ban the on the area I don't know maybe coaches ye de omo man but even say in the early stage you know born na obi omo ni gbogbo nya bi boy na afina wo kosu abebo early stage you know ball no o tu bebre ya ntumi mo not say na ne hazard mo so be there hazard two doors so but no bobo early stage you know ni papa ye na dwen say ni ba no bobo ana onyi duru ba bi na ohun say e bia football ska be wom e ma wo ko e be boa no opeso di ni shem say na papa no early stage you know say oye na dwen say ni ba no bobo era odi ni shasi no odi ni shasi na ebi odi ni shasi ya wo na na ma menim so be ready era make ka say ebi an ya wo kekra na odi ni shasi abra say wunyi ko onim na de obaye ne ba football start enya so sisi ya wunyi ndu bi ansan obaye na ba o era make ka say football ni awo kan ebi abro chirefo na yesa ebi o shakete ya wo wa ye hu bibi era say ebi o shakete no o shakete na ne papa de ni shasi ya ye tie ye hu o so na kan ni shasi ya na up to now make me say obey one of the best players. Oh masa odimbo nipa wai kakra obere obo so that so what you make this statement then it means say one shot yentem odi esiga na make the last time say Stephen Apia testimonial game and abani nne mukata abobo kakra ya de ko to wafa by 10 years man ba ko bi ene wo group bi wa also emfa enye yi ona ma broje dan mi say wa ye video bi say enche beti news and ya beti news so be di papa de ya na say obe onye team kese ko baba ebia ebe yes South America how many ebia countries on me but President Baba na obobo President Baben. Oh, George Weah was one say baby nso bobo. George Weah, yes. Yeah. No crampo no obobi. That's a question that buza wanya bia mawa. Obobi. Na football moja no. Dem wo ni mu. Nti no po dey say ne Bible bobo a. Ense da anya uesa. Wa kwa kwaje wo best crampo da. So ati ase. Na enya Liberia ni sensemesi ye kwaba no kwan ben wo say. Wo dey sika kase esi no. Yeah, M5. Uyi onu furu onu ma. Wo dey yemfo because ni papa we no on bobo. Oh yeah. Mahama go school. Yeah no bobo. Oh that be. Obedem. Football dey so be so what me bobo but your professional football ho no. E no asem na make yi. Eti okay. Say o ka ko ti say.
Ronaldo papa no boy. Abrante no aye kana asem no. Abrante na aye kana. Em say hu na che wo ho. Wadidi am na fura. Nyame yes ebeti na basa nti na meka say me ne mo ya adwen ho no say wo hwe na short asisi ade a ontimi embobo no so aja say but early stage no ne papa nim say adwuma we ye adwuma pese me ba ne ya na kodini shemu ntem a na ko betimi abo sana pese me era me so me bisa say ebia na osua no o shaase a o training oh ya fana shemu ntem na ko fi describe ni say o funi no travel be here ya fana shemu ntem wa ye gbran ya fana shemu ntem o say wa wi aguma o say o mo ye gbran sa no krampo na ude example Kylian Mbappe TikTok so that say ude is Zlatan Ibrahimovic we no omo abobo mu din no omo no ye wo mo to akwawe so we no ya wona to sika nim wadia nam na on ne tena asi 2 minutes ikura obeje gana no agu so your footballers are almost your woman to scam say but once ntina me ka say nyina be fi the idea na etai chire if se na papa person bobo etu dia wo gidie wo ayi am friend say kura me referee ni din o Ibrahim bibi Mahama minim bet example to say bia Barcelona form defender yi oya royal nkasa enti wo dachi bia ubetimi a revive wo football yi career no o sisi ai yo adai o si dachi ya beto kan prem dia okay isi ono baby ono na ono ajire enti okay prem ubetimi a revive o betimi a revive sa enti ye hunu mampani Mahama na onya investment no invest with the body no mama ya o dia no dia fa bon kiti jama bo abonten obi hu ya na ade say ubetimi ayo na mso sisi abi o dia do na aka mo na wapira enti no sisi ono so ne to ado so ana samoja asamoja fe no omo ma concrete so akokata no wedi dia kuma na wafu ya de se awie na pida ho samoja nkambo se ho ya no ni akọ work up omo ma concrete so akokata na dia bre na ho basa o metimi abo etu so betimi aye o so betimi aye amana ye sisi ai sisi ai metimi abo baba odena ka bo bi obra odena ka bo bi a prayer obi ya kwatro match e down so a ye koduru ho a odo na si so a wepra wepra say boss me to be more wepra obi anya no hwio ode na si board odo agina wa ni mo emle do pera emle chale moto aso agude wisam ya de tuadwa de no so de ama me din e Joshua Kwabena Janim obati Yosef Ajirin kan afa obron poku wa ene Remo na hyete so ebo na finsem no ya de Abijao ene anopai yemfa sida Emma Jubilee Hospital me pa cho hododo obeba bi age ayaresa ye ya yaro na nkasa na betimi atu afiri mu ntem dia Remu Jubilee Hospital akache okwa na se Dr. Bejina so 24/7 ahwew amani ne yare no enso atimi atu ayira ebia wono pese okoda ho na afi oje eye aresa ye ya okwa na se bi papa ho no ma obetimi ada na afi bibia nso atimi akoye edi amount afi pese o check eye blood group anase ne no blood type laba otu kese on ma labia pese oye bia no yebetimi akọ mo Dr. Chiro Ndrama se kona koto na afi fasa ho yare a oba pharmacy kese ho no ma eduro bia opa to bia no obenya bi ato afi antenatal care ani postnatal care nso ho ene ma ema na mafafuo ne ma na nurse ma wo awie no so no nurse oba yebetimi akọ mo na bibia nso akọfan ede amoti ata ho no de ma surgery for na afi mu so ampese mu operation no mo ba yebetimi aboa mo na bibia nso akoye edi amount na se wafo afro na pese obosom ne beso no obawo afa ho afa obode a so copy me maternity no na fe midwife ejina so ehwe e ma directions a na oya wosom ne so a onso betimi awo afa ho afa oba na bibia so akoye edi amount ebia prostate na etiti wo anase ne no yoba wafo afro opese utwa scan a bra kache ultrasound na fe ECG scan ho no ma ebetimi enso edi aboa na bibia so akofan edi amount nti eno ne sane sitie wani na etete wo wani na eha wadwen a oba your hospital ho no ma na so mbetimi akomwa ama aduro anase ne se glasses so na unhia mbetimi edi ama na bibia so akoye edi ama diabetes na hypertension fo no so no ye mamo enkyerɛkyerɛ enduane amundi na fe enduro na se monoma ebetimi aboa Friday no pa bia intimi no kase de ena no pe enkyerɛkyerɛ no guso a ekoso ntine no uye hypertension ene no patient anase ne no uye diabetes patient a remu o makache na kɔgye
chire ni bi na be bia nso enko fa enfama insurance na de eba nso de a yebetimi age na fe ya hwe ye kanti ho ntedua na opa tobia no wonya bi edi enso ho fe number na fe nkoma ka we chire nyina no onu endi number no ay 0244 575799 0244 and 0241 784645 0241 784645 uhwe chi akwanya na se odabo abu road no so Amantra bridge so honom na obehu ye Asida ensa en confirm Pacific Miles Enterprise and ano pay me come for the amount. Dane da me ba me catch you say open ade ato de pa say de be ya uyusu a enye say uyusu ye nche bia na se nema enso etutu frim na eka ebo samba fie da bi da oni chemu na fe kope bito na bia enkoye enfama e bia na open musical instrument na to say eye organ jazz ana say eye guitar na open bia to da oni kochemu ubenya bia to na fe bia koye enso e de amount pumping machine ya tuntomi e wanyana kache sanso na upioma hand dryer ubenya biato eni niama pia kachi ebia na ope wheelchair ato ede amana nabi anama me bi yarewa binti no abubu no agufuma ko pebito na fama na fei ne ho enhenhan na bibia enso enkoye emfa emano microwave okwa ubenya biato ope electric iron ato anase ope electric toaster machine ana ato akwa ubenya bi enso ato na fei bia koye ede ama woolen carpet eni niama kachi pi ana se etonton ya na kachi dawani na afọ ni chemo ewo atim do kwan so coupon checkpoint uduru ho a obehunu eye Pacific for na afenu makodidwa na bia koye enso ede ama wonu omundi komo na feji nchemu a akachi enso enina 0547 716580 0547 716580 and I said 0542 3087 30 0542 30 8730 ofrema omajo sunu wade hu komo na fedi aka cheni na onuomo aka afa yanshan sem na se MFF the UEFA Nations League na enra ya dia games no ebi aba so na se na results no enso ekoya ya Croatia etna se eche Denmark ebone kani mienu ama Denmark fo no omutimi ete kanu bako afa France enso eche Austria ebone kani mienu a Austria fo no omonso omantimi anti Belgium enso etna se eche Wales omutimi mekani mienu a Wales fo no omutimi ete kanu bako Poland enso etna se ema Holland eche ne bone mienu a Poland for no omonso omantimi anti Lithuania enso ane for Iceland game no ya da ekopaye ekoye 1-1 Turkey enso no symbol sa game no enso ekoye 3-3 ho Kazakhstan enso echi Belarus ebomekani mienu a Belarus for no omonso omutimi etikanu bako Slovakia enso tansi ye hwan ema Moldova etohye no so bonekani mienu a Slovakia for no omutimi etikanu bako Liechtenstein enso etansi ye hwan ema Andorra enso echine tiana kani mienu Liechtenstein for no omonso omantimi anti yenani afani chemu ende matchisa etofem ewo UEFA Nations League no say NSA esi etie matches ni na etofem 6:45 PM Kane na senini na etofem say City Germany etrenfi on Hungary at the Airborne Italy betrenfi on England at the Airborne Sansona Pima Bosnia and Herzegovina at the etrenfi on Montenegro at the Airborne and 6:45 PM no game no etofem Finland etrenfi on Romania at the Airborne Georgia etrenfi on North Macedonia at the Airborne Urama Bulgaria etrenfi and Gibraltar at the Airborne Estonia etrenfi and Malta at the Airborne matches winning na etofem and enumere de musem dina e de agao afayam piamo our international friends bia eno so enro timi eba so Australia tenase echi New Zealand ebone kanin bakoma New Zealand for no omonso omantimi anti Cambodia enso ayanhwe hama Bangladesh ebone kanin bakwa Cambodia omonso omantimi anti Tunisia ekoba we echi Comoros ebone kanin bako Comoros for no omonso omantimi anti afa Iceland enso echi Venezuela ebone kanin bako Venezuela omonso omantimi anti nti we aye games na se no so etimi ebaso yewura mu na fe yanhwe aye international friendly matches bia wodo and to from say NSA AC akwa Burkina Faso trafe oni DR Congo ade Airborne South Korea trafe
ɔne Costa Rica ɛde ɛbɔne Japan bɛtena fie ɛde USA ɛde ɛbɔne Qatar ɛtena fie ɔne Canada ɛde ɛbɔne Egypt tena fie ɔne Niger ɛde ɛbɔne Mali tena fie ɛne Zambia ɛde ɛbɔne Morocco ɛtena fie ɛne Chile ɛnso ɛde ɛbɔne end game no ɛyɛ 11:30 AM ɛne sɛ ɛtɔ fam afei uremo nanumre Nyankopɔn ɛyɛ doma 6:30 PM sharp no ɛda Brazil ɛtena fie ɔne Ghana ɛnso ɛde ɛbɔne away ɛyɛ international friends bia ɛtɔ fam abedi musam no ɛde agyaw afei yɛnkɔ pie mu ɛwɔ Europe na afei yɛnhwɛ nsɛm ahodoɔ nso a ɛno nso ɛba so ɛwɔ na onim sɛ ɛyɛ ade a ɛnkyɛyɛ Netherlands for ɔmo de bɛtu dwa sɛ ɔmo captain no ɛyɛ ade a match bi ɔmo bia no na sɛ captain handband no ɛbɛbɔ na sɛ atwerɛ one love ɛwɔ so na afei rainbow colors no ɛno nso ɛwɔ so we kyerɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo sosɔ so ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛ discrimination ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛ yiyi mu sɛ ne no sɛ woyɛ bɛma na so ne onyanko bɛma bɛda ɔmo no ɔmo gye tum sɛ woyɛ ɔba na so ne no onyanko ɔba bɛda ɔmo so no ɔmo agye tum ɔmo sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛde ɔmo gye tum na akɔpie ma FIFA ɛde aba sɛ saa nneɛma no ɔnsɔ so wɔ Qatar World Cup a ɛba no cause ɔngye ntum mu sɛ ɛne no woyɛ captain na sɛ woba ɛsɛ ɔde saa handband na ɛde bɔ wo nsa na sɛ wonim na sɛ ɔde saa handband na ɛde bɔ wo nsa na sɛ ɔno no ɔbɛtumi aba no woyɛ nsɛm a ɛno nso FIFA ɛba de mu nsɛm no yɛde agyaw yɛna ni MPM ɛwɔ so na Qatar report form ɛnso ɛba ne sɛ abrante nkyɛyɛ amakɔfa no fi Sevilla ɛbɛpie mu ɛwɔ sɛ abrante fɛ no Jusconde ɛnra abrante no akɔ pradi na ɛne sɛ fans for ɛkɔbɔ ɛyɛ game a ɛsɛ ɔmo ne Austria ɛna de kɔbɔ ni wɔ ba mu no 23 minutes pɛ ɛna sɛ abrante no bɛbɔ ya akɔ pra we sɛ kɔ Rosem ɛfɔ Barca Qatar de mu nsɛm no ɛde agyaw yɛgusu agyina Barca na yɛbie transfer window no abrante ne Ousmane Dembele na sɛ ne contract extension no or extend yɛ ɛde ma Barca bɔbɔ no na cross bi hyɛm sɛ abrante no sɛ yɛwie season we na so bɛkɔ a na so betimi akɔ on ɛyɛ sika na sɛ so bɛ sɛ 43.7 million euros ɛne sika na sɛ abrante no sɛ yɛwie season we na pɛ so akɔ a team bia pen bia no betimi betua na afei wo so no wɔtimi afa abrante ne Ousmane Dembele na report and second sɛ ne no Chelsea for ɔmote sa no ɔmafa tu afa jansa abrante no ɔmbɛhia no United nso atwomoti Liverpool ɛso atwomoti sɛ abrante no ɔmobɛhia no na sɛ abrante no ɛkɔ de a 43.7 million euros no na sɛ half bɛkɔ Barca hɔ na fi half ɛnso etimi abɔ no agent one ma edimu nso nsɛm no yɛde agyaw Paris Saint-Germain aso yɛn nsɛm form ɛba ne sɛ abrante fɛn Lionel Messi ɛnkyɛn na sɔm kɔfa abrante ɛbɛpie mu ɛwɔ Paris Saint-Germain bɔbɔ kɔ no mu ɔmo sɛ ɔbaa no wabɔ mu yie papa sɛ ba ne sɛ yɛnkɔto ntɔn mo ho nneɛma ɛsɛ nkɔfo ɛtɔ yie paa ama mo sika twitwiri di ɛyɛ 700 million euros ɛna sɛ ɛde abrɛ bɔbɔ kɔ a yɛfɛ no Paris Saint-Germain na ɛne nkɔmɔ form ɛba nda no pa medimu nsɛm no ɛde agyaw Ukraine undefeated in a back-to-back heavyweight champion abrante din ade Alexander Usyk na abrante akasabaka na noada oche Anthony Oluwafemi Joshua abo ball na ne no na se heavyweight no otimi agirisi na so no se after sober retire no so komba ese miensansa na miensa na bako no na se ade a oso peso fear abrante din ade Tyson Fury ne the Gypsy King oso peso hia no samso de no chiema so Canelo Alvarez no oso no peso hia na sa ko bon last bat no or Ukraine aso de bibia so begu from where sama and so efi abrante din ade Alexander Usyk ho eba edimu so nkra no yede agyaw yedani abafie yabafire mfasede nsem emfama unnatural mineral water dane dame ba me ka ede Chelsea unnatural mineral water de eye insupa eye bottle water we enye sachet water bottle water nti bebia bekobia no obetumi akuta ede akwa se emfa yie pa ohukura oni kura beje ene ti kopa bitona fe bia enso enkofa emfa ema bia na woye aye woye engagement woye party ana se woye adore ade bia woye bia no obekwa kohia eye unnatural mineral water na de asevo kama se de be ya hoho meba no omenya nsupo panom na bia enso akoye ede amana kana se so se aduanum droni na ewo ensuo mu ase potassium calcium ene de aka teni na obenya ewo ensuo mu abobia ebeboa na bibia enso akofa ede amadawani na foni chemu ewo atemoda ye Begana Commercial Bank no ye ne na NS edi nhwanimu a be se onsabe nkum so no ye se abrunsan foforo bi kura na upegya wani be se unnatural mineral water no ebo animu ko be to na fe bia enkoye enso emfa emao bia na upedo soponatu ebia akotona se ope baku ato akono eofie frepeni para ne ni nkomo that was 0249 680 213 0249 680 213 0500
0231 offer and natural mineral water omejo suna fedia ka cheni na onu amo ache Young chef system na say FMF the senior most national soccer team Black Stars of Ghana kache and na say ebonunsia epemu simaduasa ya Black Stars ejina kono our stade Ocean Le Havre no and all France on a big game eba so the Black Stars of Ghana and the Sarasao the Samba Boys of Brazil na the eboni na head to head na say that Ghana and Brazil and tema na say 2006 World Cup na Germany no omche Ghana omboy kani miensa yentimi ante afe 207 na friendly omche Ghana omboy kani baku yentimi ante afe 2011 so no so ade omtimi ache Ghana omboy kani baku yentimi ante nti Ghana na say Brazil about 3 games yenhye 1 goal kura enso entiamo wey na papa ndim ade coach Otto Addo our head coach Adma Black Stars no chema na so hwesna boys no omatrani anani agi training ho pa ye na hwe discipline na campa na say Black Stars are ready for Brazil yentin sama coach Otto Addo edituja. I really enjoyed watching the boys training. I enjoyed that I don't need to push anyone. Everybody's giving 100% the training from what we saw, and make it hard for me to find good decisions for the match. But this indicates that the players are doing a good job, and I'm happy for that. And so far, from what I saw, very disciplined, very impressive, very agile, and good to see them boys. They really look good, and I'm looking forward for it. We sama coach Otto Addo edituja na owie no na ochema ye bisa nse do nchema na se big game obobe piem Ghana wa bobo matches abo Nigeria munyina na we die na se kankani po we pa na eba so Ghana ne Brazil pressure be also as a coach Otto Addo ochiremu say I won't declare that as pressure, but this is the job as a coach, and you always have to find difficult decisions. Also, let's say if the case would be like everybody's doing bad, then it's also a difficult decision. Maybe it's easier a little bit, but yeah, this is, I think, the way we want to have it. We want our players to have success in their clubs. We want them to score, but also to defend well, to play well, to have assists. So it's not only about scoring. Surely scoring is the obvious thing, but we are monitoring all the players and looking at their performances. And this is for us one of the measurements in how we. We sama coach Otto Addo head coach Adma Black Stars of Ghana edituja na numu sensama na GFA president pa fan Keto Kreku enso ekasaka ade kira Ghana Black Stars players and as oka chom se mama ba mumuda na omo friendship mu se dwumadie ni de yiri se dan a ometumi enso ayema na yefe yenkotie ensama pa fan Keto Kreku edetu yanim. Ghana is proud of you guys, and generations yet unborn will remember each one of us and each one of you for the key decisions that you took to represent our country and your country. We say God bless our homeland Ghana and make our nation greatest. Now each one of you have joined the family in our attempt to make our dear nation greatest, and we will make our dear nation great and strong. I look forward to working closely with each one of you. You guys know already, I'm a footballers person, so I'm always with the team, and I stay with the team. We stay in this family together, we laugh together, we work hard together, and we would achieve. Let us all comport ourselves like this man has been so far, and let's just ensure that we deliver. We ayasama Keto Kreku ede atuani wa manansi wa and as a new place amba Black Stars camp no and so omamo akwaba e ka chom se efia di fie enti obi am obai de omani nko omunam na fe omunyina musi akan ye enso emfama Ghana na bia enso nkoye emfama omai konkro Ghana and for mu place afi and amaba join Black Stars no yete ensama Keto Kreku ede tuanim. For those of us who have just joined the family, I want to say thank you to each one of you for that decisive decisions that you have made as individuals and as a family. We don't take this for granted, but it's also an opportunity for you to make yourselves proud on the international stage. I say this with pride, that our national team can be compared to any national team in the world because we have the quality. And if we stay together as a family, we can face any opponent in the world. For which reason, you should not think that, what decision have I made? You made a decision to represent your country.
na obawie kura no ana se ode afutuzam kase pa ekọ edema players ni na omo se else mfa ho se Brazil ana so omo kwa kwashi omo na so omo kwesi aka omo nka hunu se Ghana ya buru be 30 million population ye ni na ye de support no e de atom tinti omo kokko a omo konkode na bibia enkoyi emfa ebomo. What that means is that you have the confidence of the entire nation behind you and with you. So whenever you are picked to represent our true colors, you should go onto that pitch knowing that the 30 million plus people of our dear country are behind you. For which reason, we must not fear no foe. Brazil inclusive, Nicaragua inclusive, and any other opponent that will be facing along the line. We sama se GF president of fan Keto Kreku ade tu enu ade munsem no ade ajaw. Ghana Bet Power Premier League no match day 3 Chassis ne Accra Lions Senate Tamale City na Ebo afi ochina game ba ko beba so Great Olympics ene King Faster so bebo consider na game do na enso etimi aba so Ediana Stars ene FC Samates ne bebo Bebiani Go Stars enso ene Betchem United afi Karela enso ene Dreams FC RTU ene Legon Cities Kotoku Royals enso ni Swaterman Ebo Cape Coast South Kumasi Metema Asante Kotoko enso atia fi Kumasi aton sada fre Accra to folk no me game no edi abone Monday Brekum Chelsea enso ne Diana Stars enso bebo way games a eba so Ghana Premier League no emu yeko na yeko Kumasi Asante ko se game a ko bono populars na mo je 10 Ghana cedis na fe Santa Line 20 Ghana wins no 30 Ghana cedis na fe VIP 50 Ghana cedis inti unya bia na fe watu kama na akobo ne akoma na fe game no against Heart of Folk Sunday na onso watu akohwe bi ara go fi yeko na Abnasir Royal Talent for omo aship 2 players to team and the Young Mount Academy inti Abranti and the Asante Rodrigo na fe set mafo we mu 2 players Abnasir Royal Talent for na say Ayajuma pa yeah your mama Young Mount Academy bibia so ekofine dia mom na Sunday so Kotokuru ase bo home against Yensu Atman yes inti captain any coach akasa na enso mre no konti yemfa nusi but awia beba da bia awia mba enumre beba live commentary no ye beba tie for mbeti ahenka na 3.3 Ghana any Brazil normally ebony ntia no nese ne isi etie minim se bibi wo no bibia no they want to say chembe kwa ye o wanchi shabo nana ewu wa film ntia we akobo na ye yini kama wi na aba me afia o wa chima se ne abebo na fe aba abo ma me na no tutu kokko aze no se beba be na SCC ni kama okay yeah ntia sanate okay ntia dia si midin ade Joshua Kwapene Jenim Joseph Rajuti ne kabrin papa kuare oti debi oboaye sa enso na Raymond Ashete Rat enso eboaye di si ha na captain in the morning wo boba ofori amanfo at morning show no atoaso Let us all unite.
Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Oniamachi o. Radio papa. Abozeke. Thank you. From century, and I'm out I'm from century, and I'm out every Bama. Doesn't need to himself but triple. What yes, I see I can't tell you. Have my to name to a chain. Fatiani video. Konom kwa wajua. Sorry abewa convince me. See me chiwe. Ni aya fango zivyo. Nina aya dio woka. Sema tu sala ni yana swanche yo body. Nyansa fonfanti ya mfuwa. Radio papa. Anyway. Oniamachi o. Tianko no tiam. Grabo susu emi kwa jawa. Tabre muni atakati. Obia kwa jina. My emphasis on my sports for no. Omodi the echo into the world of sports. Omodi Abreye, Joshua Kwabena Ejeni, and Akufi Ejiri AG. Omo Eddie Breye. Omoni omu producer Raymond Ashite Tete. Amawie yet was so much. Eddie Jimedi and in from me obu woba ofori amanfo Kotoku mayor. Arope yatina se. Yeguso ayesum Kotoku mine and a Ghana mine na arope yebedi komo kakra dia fa NDC amanyuku ne ho. Onim says see ade General Secretary Johnson Esiedu Enketia for 17 good years. And I was several warm party no say General Secretary. I feel you won't seek re-election. And ya dia obesan ko. So akwa pretty brainy be mu. We jamu. E dia ma wo mu aka enwumre anopai mum. Ye be di hon komo kakra dia akwa akire e dia ma o. E dia ndra de ba ha. Na yanyane ntia se NDC amanyokuo mu no meeting akese bi gusu a ekokokoso a but information so a yenso so ye tie se general decide dada also munya na me de ne maye madwene ye ni ebirum so se da bi oya wadwene sanso emwa wo Nti ni nyina eda ye pono so a ya ba dwendwen ho kama pa ni aye analysis no so kakra ho empanimfo bi a wo mo so atwe wo muti a omo ba and then akasa we will talk about NDC mema rensu mfin se wo mo ebeto aba nyankopon ya adom a ochina memene eni kwasi ada omo to aba from the grassroots no omo de omo frɛ no branches omo to aba no na fi omo de aba soro constituency from constituency no na omo de atwam e de aduru regional na fi akɔ national de no and as ya take the center stage
Na kane mampani John Dramani Mahama ne running mate ode ye maame Jane ene besan ko ana ode bi obi foforo ne beko ebi mo kra kire se omo tete se asasi edu nkatia na opeso ode ne ko ensam na ye bebre my fa woda chintim fa mo na fa ye fa dia kan nyina nto ato so se ne be ye kwan mu beda ho na atimi adi nkomo no yie dia fa NDC amanyaku no ho ene ibedu on ho nkomo but said ye de nwom no atomu a otie no sa pepepe weekend we aye no dosun okrom weekend we se na medical ka kire no wanchi ukọ wanchi a ye nua be ma ye ne wadwumam ha shabo ne nana eda fem oba panyin Sofia Adwoa Jima a no otai efre no anti Jima waka baabi nyankopɔ ya ademo ene ochina ene ne kwasiada ayi no mpanimfo de hyehye so wo wanchi ye bekɔ hɔ maame afiawu ye me afiawu ɔno so ne maame eda fam a ye bekɔ hɔ ne akwakotai na chi ɔno so de ne hyɛ ase ene ochina ene na de kyeɛ na fe ye yankase ye nua ba ya kra aw ɔno so ne de ne hyɛ ase ene Eba cho da chinti mi emfa wana fi yanko anim. Ene de nam as part of that chinti say forgive betrayals but be careful with them because next time they may not spare your life. Forgive betrayals but be careful with them because next time they may not spare your life. Brofono no. Ede ba yankasin ye die mu. Say wo de wore hye wo bi mu pa aho uji obi die wo defend in 24/7 wo ye wadwene say oh e ba se yenku kura mfama sa nipa no a obeye o support wo nipa no through and through bibia mu wo defend no o kan bi ma no sa o nipa na wo defend no support no kan bi ma no na ugina na chigina pa enkrofo nyina yi ne ma ye wo se debi yade asem to no so debi this person enyo no a so that's it o kan bi man no gina na chi no afa nyankopon ya adom ma otumi nya ne ti didi mu otiti mu wie ye no wo a wo kan bi man no ukogi na akagina mu me ne wo ka se obi akogi obi akagina mu a onipa na jehane wadwane ya hwehwe ne ba bia ye hu no wo a wo kokogi akagina mu no wo ne be ye wo ka watua wie onipa na afa de wo hu se akira adwo se yes se enkwan no edwoa obi atimi sabinom entu ahunu se adwo ntu abe sabinom oba ya o sabinom no enkrofo a omo soriti a no a wugina mu twitwa gye no ono omo akoye baako ene wada no omu nyina atamfo sa enkrofo no ne nano pe woda chintiye ka kire wo se onipa a wugina mu ma no utwitwa gye no oka bi ma no a ene wayi wa ma no sa nipa no fane boni nyina fa che no de oya wo nyina fa che no na mmom hwe ho yie wone ho sane ye ya wo yi wo ma ya wo koton wo nipa wo gina mu ma no ori yi wo ma ye no a wone nkrofo a omo gangi against you no no makoye ba ko na fe omu nyina fe they are all against you we yi wa ma sa onipa na we yi wa ma no fane mfom so che no fane boni nyina che no san se yesi eye nipa na efon ene ye nipa na de che na mmom eya na wahwe wo hu yie e wo ne ho saafo no eya ahwe wo hu yie wo mo ho se first no na wo mo to nsa didi a jaye na wo mo tena se kan asunu asem jaye ebia na de oyiwu man e wanya wutie didim o kyena wa hwe yi a na onkwan kasankasa na o de beto esani mu obema asem ato onkwan nti na no pay ne kan no forgive betrayals but be careful with them because next time they may not spare your life erade nkan ho na do no so mfama wo da chinti ye de asi wo da chinti
ahwe yen some free Dr. Kwesi Bani honomo and I don't pay what they buy yam fine on so to aso na fe yen kofa da ubon krata mo boso no mfa ma o do not take a ride in any vehicle that you don't know. Rather take public transportation at parks and designated places. Afutu ebe kwa mama no credit through. If I don't have a lift, obi be ma lift boni bia ma ho be kire o. Enti yesi sa ma me lift no munyai. Sa wo nante wo namu anante wo namu oba sa wo nante wo namu sa akra no a srade be na ne wo mu. Ohun ena wo kono a wo to nsa back cover no exercise kese mame ride no one we asembeto. So do not take a ride in any vehicle that you don't know. Unimu amentinam mame sheda ka kire wo man say car omunim ejina na eka kire mo so metinam a omo na opani anase onipa kro no ase na onipa no emfa ne ka nko no omo nso nante wonante a wungu yen baby e ko school be twa kwan sa ya ngu ene se da so de te hayi nti ka unim ose betenam okwa he oso we bia me ko aboabo o we ho na me ko brabra na me nsiu me pa chawo nante kwantia yi musuo Dr. Kwesi Bani ene ahweyi nsem ode ba ye futuo a wose nyina fa nhye ho so baby a wo ko no nante se wuni sika ode befa ka wo sika ode befa ka nso a fa ododo de ye ni bi public transport no na fa ko baby a wo no na se wo ko tena obi ka onipa no kra wunim nimu se o e ho na me ko ne won so ko ho de a simi ho no e pa cha wo hwe ya wonkwa e be firi wunsam tenten erade nkan ho Dr. Kwesi Bani ye da se anopai de ubon krata mo boso e braso yenko fa mfama ho empani fo ma ho machi o ajuso ampo moko de moko muni mo fa JB aya ofa anane na any birthday ofa anane anyi kama o kan age ni kire me na me say oh why are there I wish senka me na me was age no why are the pa nti ene no ye ma no happy birthday me pa cho me de enwum bia tumu ayese ye de be ma no nti fatum na bo ma me nti offer JB and your birthday yeah your ba Saturday show you see offer JB we pese me chema atifu okay jani e chirim me ka sa wo mu na wura fi wo ho ai Saturdays ya omo ye akwankwanu ase akwankwanu ase sa papa na busia ye di ni birthday yo ani ye di ni birthday no say ye di ni birthday yo eti yes titi obi kan o yes program din de titi obi kan sa host no chan ya otai kan akwankwanu ase ni hye eno ne hye segment but program de titi obi kan enti se omo be ye titi obi kan na no ma betena ase wa akwankwanu ase enti offer JB and your birthday tie brofo nyumi because once yes wa ben pa Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Uncle JB, happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. There be me share age now botchere me no me can say live to be 93.3 and we have a contem. It's my favorite
enti o ha yem fa say na nka ho ma no because what yehu ya wo ya been ben ho sa ye no anyin 20.4 enti onko say oh any on 100 ho enti any 100.4 there be o I don't say go for me on for me 2 salad adam for 104.3 okay 104.3 sending yake 20 104.3 any problem here na obi Sunday birthday wish be the buy me to 93.3 no I send the frequency be and I'm so wo jare e your sister station crank enya e go send here yi aba so wo jare hey to offer JB happy birthday going out to you. But the end say a see weekend there. Yeah, they call mommy ya kran so ye. Into birthday ni yen dan celebrating baby sa. But and to abekasa. So what I say? And to abekasa. Into offer JB baby we be nyame kan ho. Ya kra na the birthday into ohene me santin si ayi adakaten animu. Yeah, ties ya adakaten mu kakra. Yakra aw maami ototon ayi u say efiri so free mu be pem sa abri me ndi kokwa ya toton eburo me eno so sa me ntimi nwi bi ena wo mu be yi no from century maami ni wanyi kra check in age mom say 34 say 40 something bibi me refi kakra amakuna to watch na kwa enti no ayen day no ayen ho bibi but nyame wo ho ayi nso shabu nso enana ono nso nyankopon ya adom weekend we dey ahinkan for and ya jingle make baako me afia o ono nso ne maame nti weekend we dey na mo she Ghana dey na say atonsium flat omo she Ghana na say atonsium flat be ba because you every be home more yes the Ghana for na was some the three ahinkan fam rene say weekend we are so na kotoko ni house e bo no na Bible no kwafo say Ghana for betu am ya nya twa ko banku ma hwe twa ko ni fam ya hwe efebe ko na dia ko ekoye o sa dia ne koye Bible no kwafo say ne Ghana Black Stars betu am ya nkan fam ni age kakra twa ko banku ma hwe ina kai ewedi nguni ewedi o man from na Facebook ma ewedi nguni ade ne ko nifa eko benkum eko na wo ka se nko me ka se nko benkum se Ghana be di nkoni ma oje dabi o re ese ba ni fa nka eno che se nka Brazil fo hye ana wa uti mu no dabi ana eye fast antimi anko yes Ghana be se na me wo Lord FM no na me colleague baako na otai hosti sa konfo no omo ba ma yisika kronkronkron ma yisika no na we na your friend colleague me friend Shala me nim ba bi esisi owo Shala edin o DJ Shala Shala DJ fu ankasa de edin hu bi ana matato so DJ Shala na ona na hosti konfo no akwane ba ye ken say radio di ankofo for mani hu enti no person betwa ntro ken sikari nie DJ ne to si DJ hu o si mi hu abe akonfo so wa boa radio no so abana say ya yo mo ya me yi sikari hu o kan live oh kan live masa so hu a wo hu si DJ Shala no hu ye e mu sun na ka me be kan na o san ka o mu be ba no o ne se ho so ya say uzo e bia wuni a me be se da be ka se ma yisika o ne DJ Shala se ho DJ Shala so mpem kwa asem o se me hu o so wa boa skanie adio akonfo enwe bia no o ye
Ono for so chim say adna chima ko benkum mu wani su mu hu ade ba Ghana for mo yero ho betu na Ghana be wi squad ni mu ode de da mo bia me de pa na omunya isa asa na omo afiri ase yesa Ghana de send there warm up omo sanyina de ma Ghana fo ani gye warm up cause me say tuba bia mfra adwuma efi ba adwuma tu nyuma frifia bedu ya sei esuna no anibira has come na me ba no say me media go ba Dabi ono no de ye no no ma ba hwe omo esa ne ye yemfrɛ omo dawo inaccuracy ho de omo sa omo yemfrɛ omo da na omo sa yemfrɛ wo da aje me jin say yi afi do nya ayu mu ne na so bi asa na wo kan dabi wonya call ba ko abedi asa ko bisa sa mo agyan akono no amane wo hu ye wo Ghana for sa eden azamo ya den akono amane wo hu wo Ghana for sa no ete na omo ansha me say ye be ye no so ntitwi ye be ye no ama obesia twi ana no o sa twi nyum ye be ye no ama obesia twi wo de omo nkonko totom papa so hwa de rade ye be ye no Ghana be din kun we sure Ghana be din kun o ba spirit ne wo soro sa players a omo bo Brazil yi so omo no ma na bobo team sa omo wo mu yi Neymar mo ne na sefu eni so omo nsuro ma say Neymar kra na dura no adwo why me na dura no adwo nti Ghana hey serious Winimbo ana dura no adwo Neymar na dura no adwo sa Neymar Ozidia jira kra Neymar 2017 right anya sa Neymar na original horses yi na hu so jina bom kra na hu hia sorry Neymar no de customer be wurem Dabi to do kasa so unya feelings say obi jina bo no mu bobi I say agogo jina Ghana bom Steven Appiah jinem wewu am yesie no kra Steven Appiah jinem Michael Essien jinem Suleiman Tali jinem un say yes woni na aka go shim yes ene mpese minya metena bo na cha na mehu de be ebia na we de na time na mo bo no so ye kama yes ebedura na bebre wo fie 6 and 6:30 6 o'clock dabi o yi say 6:30 ana ma twa ko nanim no 6 6:30 no ma twa be nanim 6 almost started 5:55 almost started 5:30 afi no ma san twa be nanim confuse mo adna kasa omo ankasa ko organizers na kasa na fitenu a ebi 6:30 6 ebi 5:30 the abeto 5:30 enti ko bi time 5:30 ne enti 6 no be enti born is 6:30 kick off I say 6:30 and a kick off enti 5:30 no ana do bia bo 5:30 on trend TV ana on radio enti 5:30 ne so mo be ye den sa mo nkomo no di pre-match discussions ne na fi 6:30 kick off na ada no mo cha say ententem za ya no mo cha say 5:30 na say baby omo bo no omo bo Ghana yes omo bo study den bi France for stadium ne ba ko Diagawa dabi we nya digaga o we study bi ya sagrada o diagrada o gagao enya grada gagawa so yo I see ye mo wure mo na ja ye nkomra anapa na watwa ba po minute miansa de shima ma ye mamache mama kwa baba ahenkan 93.3 FM so de bokrata odro abedwaso na poso headlines ene de baba sumnti ye boma de wani wachire pan no akope bia to dwaso na wakan atiase ye ntie de highlight ene de ma Ghanaian publisher de bokrata enam de chase National Road Safety Authority for e de atudwa kan pen say mini buses no titru ene Ford ene Toyota Hiace no wo mu dwane se wiemhyen ene ntom si kwan so a driver yedra na da bi yedra na yenyandru yo kan jumping abada so se team mnikatente eno mutu titru ene nkradi ko kumase kwantempon no so eno ti National Road Safety Authority for say so omunya omadwen so mbesusu mnikatente no ene overtaking fun aye omoye na wo mu de mrabe to ho anase ye mo kwan mo nkokwantentin biem
important ka so awini ba na onenam eno no kotum ni Ghanaian hwe saa no mo ba beye Ghanaian publisher na de saa mane we aba saa so na krate bo amane se Occupy Ghana for the adesede akoma right to Information Commission RTI Commission for say wamunye na wamade se dom no koto omanim no efa oman ensase bi hu wamun sase sem bi hu Ghanaian publisher de amane bo aba saa so ana donkuma wo Ghana mna chef gifie ene oman mu ni na ka che Ghana fo ni na say aban NPP aban enya subo a womde bo kane mampeni Owura John Dramani Mahama ewo sikasem entotoe hu no sanse pape onye hwe Ghanaian publisher enifia no pay Eniama yemfa Republic Press da obokrata no ento so emfa mamwe na Edom Kuma aka ensembi asamu Edom Kuma aka nyina ne se eni pipia manyoko His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo di omanimi Ghana ha se nsamu a atetia pansam nyina da sikasam o economy o Ghana ye sikasam ntotua ase nyina da wo mo kwaka no ma kiremu akwakosi Ghana man peda da John Dramani Mahama so no mo si ti Mahama free abendwam da no still anti Ghana anwene sia ye sikasam ntotua nkoyi anti Mahama still minority said debi omo ka kira na Dankwa Akufo-Addo sa blame games no ados do Mahama free akunwa mu da cheta da etumu ntimi nkwa mani mu ma brada bia mo de mo sa tretre Mahama so wo mo so sa de na MPP fo ye no wo mu nyaye otom wo mo mpe ekwa hodo betumi afa so aboa maga na sikasa wontotoe no eja ne na so biem ena enche hanu mo so na Dankwa Akufo-Addo asie adusho boy ekukudufo adusho boy sani buo duru sei ni asensam wa wakeka no nyasam ketu wakeka bi papa tutu bi amane ama ahodro mu mpanifo ene abrofo hwentiafo ina watutu bi amane wompa ye nyasam ketu yeso wo kanso no wode ne nsasi ni bose pam ni wakani boom akira mpanifo se da bi Africa mo pesam firefo mbasam firefo dodo na mama yesika ayadan wasa yesidi ayadan wa sefa ayadan wa adan said ye benti Nana Dankwa Akufo-Addo ne bu afupa na encha hanu aso yase ukopie mu ewo atwoma mpondua ho no mo atwoma asante mantamu yache ogalafo maku nsia ti ahahwa kesi abeye akankan wo mte omabubu nnua agu omasum wo mte no wo mokọ ekotu fo magudie kwambone so ya san so mumu kabo na mpanifo bi da ha se big picture wa ha se no krata Republic Press animu no ofosu ampofo na afei Ghana anyina ntonton ba kwa waka wa bete se yes mi boja to sen moja no to sen na no ya papa general mosquito chocho fo pani dima ani disi amanyoko no na chairman bosu kena enso eda ha se ofosu ampofo na abusuan panifo mienu omodani ase boot for boot no Mahama Ghana man peda da kan na ebiasi andi si amanyo kweru awe no omu mienu nyina so wo mo pe chairman dibre no ewo ani pipia amanyo kom na Johnson asedu nketia oso o migrate wo free general secretary dibre no na wakọ eye chairmanship na chairmanship no so ofosu ampofo na wo bia ho dada wanu so wanya asa kunya ni mu nanya mu kina enti wo mu mienu dia face wa obi a kire ne krache power se ewa hanu wanya asa ketwa dia se battle no asha sia papa endisimu gigiri da hase na abusia arahusam asi ewa vivi mantam mankasim echese ni patrimo osum papa ni patre enya boyfriend wa pa mu ahwe hu adekura ewuo mu ampa empadifo asem bi o meka bi aya no kro yesi srodi oban wo na onya wa obetimi akeka o say ha atwitwa wadi kotokuro do besi umrem atwa no koshe ane sen ohi baako ane sofo wo ma hwenyame anim no obosamati ko akuma baba wa bi osusu wa ye nurse ni ye twa no mre ya yakum no asie no wo hi fie ansa ewiase so de yesi untimi fa hwe nsuma ututu bon ka asem akura hyem wetimi pie em obi ate
anu nti bonefo sami omukoye yei apie wamada pa dadi ena yakwa akwoso omni ase aposifo aso sofo nim aso ohini mu se kabo ya mantama ya mantam wo mo no nyasam ketwa fela bi nso epiepie wom ya no so krata edimu nchemu aba Republic Press ene anapay dem dey to so mo na no pay the finder the obokrata finder bo amane no de osofo hwe Ghana e umesua so odumnyafo Dr. Yawo Osei Edutum akranfo ni danum sei na asmo panyini kadi na ne sei ye Ghana education system no ane asuafo de wo mo babonten entwaso school pon wo ma area school ba monten Ghana system ne se de tie no amasuafo no mu ntumi nwen kwa wo mu ntumi fo ma dwenya bibi se de system ni tienti sa se obi awie school pa mako school makonya ntitewe mi de ma dwen ye bibi kosi se empomeka sa aban ma madwumanya no ose sa adwen no enu ada na ose ebraso ose makwan masa asuafo ebia teacher ni bi kire wanim ejina wanim kirade a ensembisa bia so tumi bisa no teacher ni na tiama no si wati na oni ni yiyi kama ose ebraso ose sa numa we na yeye anse be ha ye papa to asuafo hwe omasua so na aka ne pi e wo the finder the bokra temu ene anope odo wonsem aba na bra wosem si o mankasim no ena enkofo a wom kodi awu se de afia boss no wom ne kromo kan se wom sin kom de kodi skaduru ehonsem the finder so ede ho amane aba kratei ede nsma dododo na ne bai na kakra me boss a kire ona no pei eno no the herald the obokrata no ana busua ya de to aso de ama na yesi aso ya wan mu hwa nyama hoden sam so ana adihye bi akeka kan aso bi akeka kan ho Ghana National Petroleum Corporation wo mu nyina akeka kan ho bi ase wo mo ton Ghana ya gas ni free atufu abuo kran don ko mi 11 cedi uyi ni low na wo shane high uyi ni low ya bra wa Ghana ya so ba ko sane deal bi na fufulefo ya no so kratai ede ho nsam aba atufu abuo wo mo echeche na yen ti gas na so yen ya echebie na abusuanche hanu wanso owura afi yankra ene ya say wo kache na nando dan kwaku for wa pemfian Trinity Kane mi ko school at St. Agatha's na ye teacher bi ya friend no Mr. Buadi o wa ba bi ya friend no Trinity egba ho mi ensa na sa Trinity Kane ya de piu wachi ba kwa wan kasa ba kasa nyame yodo wan hwa de wura fi ade a wasua wura fifi nyina ba ka Trinity Kane egba ho tre nyame agya wa ba ne susu konkron anya to di Trinity Kane sa Trinity Kane bi ana afri yankrade twa na nado dan kwaku fado achimpre ane table wode na to so a chen de ete ho wa hayi wode na nado dan kwaku fado atoso no obo na chi piu corruption ni to ase piu corruption na ekuyen piu ane wale ni papa se adan na nado dan kwaku fado bet na so o ba wode mi be tu corruption ase keta ashe pro yedrum kankan ho mi be tu ase sa na kenken kwa wo ba ya se corruption no ewura mu amankofo akane mpu no munya corruption ni bi nya ne se wo mu nyina anya bi ye wase ahometepa na nado dan kwaku fado won hwe yie na corruption won tu ase na Ghana ye fombo nyina aya corruption sika bu wa se kwa abanfutuom enko na afa obi sin ase sika bu wa se ekoda aban account um ni anya bidiye mpuntudwuma uban kwa abana bi no atam sa sika no no de akwaye slay queen bi sabe ne to wa de akwatwi obi sin ahometew na ye bre club boys guase ho na ye bre enti wo twa na nado dan kwaku fado mapa se wonya de o kire no no wonko ontu ase na ye bre na abusuanche hanu wanso papa we wade asembebo north tom bra se bedwani okuja to black kwada ha yasi bombu kakraka bia wasan release no chan dia Russia for de ko Ukraine for so no I say so mo to bomb na nado see to bomb e wo Russia sa bomb no sound no kan ya yebo saya mo to bomb o Russia aya ho popuye no e kan ya wo ha pa areas wo bitin Russia na bomb no jeje wo yebotom
ene ya ble enti bomb kaka kanibi timi didi wo onipa won man Russia ni botom no sa bomb ni bi ana okujeto abla kwa bomb she kasa wa to ni se kum ni nyina afa ahyanhoan ni nsensem ho wonde dani afeche ho pa ya wodom wasu kwa the Herald the Obokrata no ene anape the Informer the Obokrata mun sam nam de to asama ND samonyo ko no krate dia ba ewo mensanifa asutokrom top right corner say womne abato komisan maami Jane Mensa dia yantam so anyasem ketwa ninna efa Ghana card ho anyasem ketwa o womanya bre papa we kana we aka we yitu ana we awura shaase ehunsem the Informer de hunsem aba no pay na owura bia waben ewa amanyo semu mpensempensemu na asemo ka ne say amanyo ayeye wo mamu no ye Thai party we NDC ni NPP ni CPP ni nti dia ne party ni be no ye den krenkren to krankran papa oboni ho obeginiti oze sa de no ekunye papa ekunye wo Ghana ti braso se jai na time aniwu woma yesu amnyesa no mo amonyosem ti owrai akase wanum se the Informer na mane enu no Informer kraya esan gba mane se okọ efutu abeton peso so a meche wini bane ne mpotem womumra shebidoni odmunyafo afanyo marking ono so na majority deputy leader na opanyini de adesade ato amanyofo ni na nim se yenna yen sori na womun kasantia galamsi osamanyofo ni na sori na mun kasantia galamsi esanse enye the Informer the Obokrata ani abusia yede the Ghanaian Observer the Obokrata no na etwaso anado dan kwakufu adani afeche no pa sania wo tiamu kira ma hodro so mpanifo no abrofo ni titru no oda ha biem ya wonani abre papa so obi ankam de meka mi firi Ghana omusi mi etieti antimi ndi mampani hwe na me ya mampani ya mi gina hai ya me ka kire mu play nye prefa se munhwe ye pa na asa mama yesika na ya dan wadodo itinado dan kwakufu ado otia ya economic challenges face Africa ne nkofo ahodro ne na momoso nti aye brasa atesa penten kwa no wo chacha na dwen afa ho na Ghana ha se osoafo no ene hwe sikasam so Ghana fotosamfo ke no fori atada ha na wo chan prophet papa no wo chan prophet na wo hwa atade e hye no na wo hwa budget akokenkan ene quotation a wo yi no a kyerese papa no oni Bible mpa na Nyankopon so abie nani enti Nyankopon ani a wabie Ghana fotosamfo nyina wabie nani ama sensei kano fori ataka kire nse mre da yanimu no wanka ne se bi o kira na ase na de kye bo se mre da yanimu Ghana economy ni bejina na so etuwe aye yi kire ya Nyankopon on essence on Nyankopon na nam wonu Nyankopon na ekoba de bi o shatade fitenti oye osoro abofo enti no waka kire ye plain se mre di yanimu atadwe ye bete de wa Ghana enti yanke akoma entru ye yem kesi yes wa mankasimi ya ohe sofo ne na sini wo nwasem no bo mo se kwa mo de kwa jiskaduro ye nipa nsuro nyame o ti nipa nya wiase japade nyina no ohwere ne nkwa ye de bempa na nti benya kasika mpu ye de kwa samado ankenye ya sika ya mfa nkwa samado ubeja wase ha obi na eba abedie enti sika kikiri wiase ya de kwa hia nti ubekum nipa kwa jisika asam de ahometepa papa na abusuancha no mwanso ya say ministers bi bonom atiasi MPP headquarters wama stormia ajiba bia ni omudu wa kekrao enya sab ketro akratai ede honsa maba zoom lion fonso ya bo maba so ha se ya kratai atwere kitwa bi tapijo atahanomo wey the Ghanaian Observer the daily dispatch the Obokrata kudwa maga na kratai eden sama bapa eden sama bapa
edikan twetwefo panima NDC amanyoku o se odidibre beto no akopre okwagonezanza abrabo yeboku yanim to akopre chairman ankasa no so oni owura ampofu ene ahite edeko jantam so pa okotrom sampa wonu so wo no mo na sebi chairman position nyo bia dia NDC chairman position nyo bia dia obia tumi pribi nton so kopre no so edi obedi nkunimu nso the Daily Dispatch edi aba no ye ne banner caption ye odon nsem aba na Ghana former journalist association president adwowa yeboa afari mami nso awrawo sama to Queen Elizabeth oto na nanom wonse adui mami nso atwa no kruse ya modon nsem ene humfoni aba Daily Dispatch de obokrata mu ene anopai Anya Ghana de Shemamba my for the insight the obokrata no embrawe ne body om say for CD na ensem wo mu no na kire say a difference safata so om de 4 CD esa sensem wo papa ti u for CD na kwato sa pepa we ya untu ngwe korekoto bi na osaje fu Dr. Kwame Nkrumah oda ha credit no ukoto a ubehunu ensem a ewo mu ubehunu se ye mantum wangume ya advert kakra mo sa pepe sa netene yeti abusuan da inside the obokrata no ho ana ya tro ade ato ase Ghana fu atwa osaje fu Dr. Kwame Nkrumah pruse papa no ye ne je ne ho papa ne nya anko ote ase enioma wa ye pa wa Ghana ha se ti Ghana fu ne je ne ho papa ye papa ya de na enioma ya wo ye universities ahudro ya papa ye eni nyanum fo ya bebe ya ayampia to onko papa yi wankana o kana sam kura wonfi won de wodisi kana say university o de ya kwan hwe kwhwe tema factory sankasa egu ho papa ye ni asam ketwa ahomete samu asese dia baabi ye duro no politicians no wo mo mfa ye nyehwe wo mo betra so ye di kokroboti ni mo wie pa di o mo pe en wo mo ye enti krata di abada insight di abase Dr. Kwame Nkrumah de ne saso ye nyabi na abusuancha no wanso nkofo bi amonso mo tatu fo magudie pa wo mo so ati association no ana di abase kwaya wodra sesei no enioma bi akokkoso ewo afumagudie tuom na ehu papa ntiani ya de samu abugina po oso afo ato adom na mo so eka omasem dia wo pese wo tumu nchene a ene ya bie ko page 2 the insight ubehunu de ekoso na enchari ya de abase kuntusi woni asase bia o islegon woni asase bia ho etikrate atro de aba ene ase amanyofo ni bi nso ase so madane galamsefo no wo mo na ekunye papa mo kuyen enti small scale miners fo ni bi nso tia se hwe mo de mo so da mo se galamse no eni pehu bi na ye amanyofo no ankasa excavators wo mo didi dwuma no nya asem ke 20 wo so kirekirem wa hase akrate atwere ede aba the insight for Ghana cities. United Nations Development Program ye 20 afenu UNDP wamo apawade bi hutuma ewo framantemu na Ghanaian Times ana no amane aba dwumedi o mapa hutuma na ne se wamo dua enua 1 million black ewo framantemu nti ehusem $1 million sa eni ska wom da shimom didi sa dwuma wi Ghanaian Times nso atwa mfoni aba utum sampa mfoni abre edua ewo framantemu ehusem krate di aba na krata kro ya agba amane se Ghana ya na monsini yo wo China abrochirimamu Dr. Winfred Ni Okai Hammond openyu che say woma ma Aisha 1 visa o omumu bia ma Aisha 1 visa ti se omu de asem bi before for ni san ni ya no say obi ama Aisha 1 visa bia Ghanaian Times the Bokrata san ba mane say ai say ya toasho bisu no woma tutu to shankrofo so ayi tourist for no amim for no na Ghanaian Times bo amane se oba ebibrem atoya afi ba ko yi bosome ba ko pe no ebibrem atoya no bosome ba ko pe no amimfo yi wo makum nipa
ahanum aduasa wɔtwe 538 wɔma premu ɔha baako ne aduonu nson 127 ɛna ɔha ne aduonu nkron 159 so wɔn de wɔn sa kekek wɔn ma prepra ɛho nsɛm Ghanaian Times the Democratic de aba tourist for di awu papa wɔn mu di awu krate bu amane sɛ ahyɛmienu bi di nhyiamu awofumesua na ɛnam so nipa miɛnsa ɛtɔ nananom wɔn se do ɛna aduasa mienu nso prepra Ghanaian Times ɛna bɔ samane wei ɛne ma yɛfa the Chronicle me you want to be a film na yɛatoa so the Chronicle dia wɔde aba yɛse NDC foɔ wɔnom ade China ban famra kwan so wɔn so wɔn ntia sɛ deɛ ntia wɔn ma ahyanhwan passport nkwam yenu ti wɔn ntia sɛ ti wɔn de Chinese aban no ɛkɔ court no wɔn abɛkyerɛm deɛ ntia ahyanhwan baako abusua picture ɛdra ha sei no wɔn baako ahyanhwan no na da so wɔn ba ne tiriwi no wagya agu ne ho deɛ passport baako no picture wɔ mu no wagya ne tiriwi no agu ne ho ɛna baako no wasom enso the same face the same fingerprint nipa baako no a wokura passport 2 ekura no ya wodidi nsem ewa yeso wo Ghana ha sei enti minority for no NDC MPs no wa mo si dabi e wo se China ban ekirem wo kirem na do dankwa kufa United Nations yi ensampe wo kokan ye no ya twere ede ato ade yesi CID boss bi so ye na frim ye no so kratai atwere ede aba the Chronicle kakra me fa frim mo eno no pen ultimate paper last but one paper edeba Daily Graphic me fa asem ba ko pe ene say maami bi mfoni dan mu sei na ya fa no Dr. Ernestina edi ne dwuma ewo Kolebu Teaching Hospital maami chiremu a afi bia Ghana wo mutumi amfifimu ewu se kokram ewo nkodam pa na afi bia wo manya kora no na nye nkodam ma akomako apem ba ko 1000 wo mu kokram ewo mumu wa abra wo ma ye hwehwemu awie Daily Graphic ninsem no nurse anoden pa ani ade di twato Daily Guide da obokrata no case na yakuna sini yasina suani yakunu akosha form no ehun asama mso komde ne kwajiska dro ya Canada ena general mosquito so odenano entontom de abusuan waka ofe odenano no fia no ntontoma no fia no de si ofosuan pofo na betwe ena abusuan wo twinimi enche wanhwe no ofosuan pofo and rotate kakra obetwe no ama ni mumoja nyina abesa no efom se gbra enti ase adun kete ogusu a wotwe moja no na ase anu mwanso ena maami a wada hai maami shari ayoko obotwe onu na yeso afo a wo hye eye amahodro nsam so na asem a wo kenya no setese no wonom ane nkofo bi ebe ka ba chirim ahye enioma hodro akoso ewo yensu awodro so epo so no nioma bi wonom akokọ akoso a eye criminal offenses enfa kwamu illegal connection koso ye po ahodro so echen ECG for illegal connection bi nkofo atwi nioma fam nkofo ye de ensam fatanti woso wo mo ba ba hye mo matu sa nioma na se nyina nioma ekoso a emfa enya papa nyina no wo mbeyi efro na Chinese ni maami bi so da ha kwaya sa ahyan ho ayo na we de edi no eye 1 Shanton abusuan wada ha say no wo se me emi madam me ba Ghana mpo fantepe na mete fantepe emi wo se dem akwa wia shares bi mpo cho aminim ho hwe China ni a wo kan fante twi wa nsuan fante no suan ya wada ha no so won de wonim hwe yo so akwa wia de so ahyan na bia wakotu fom agudie kwambone so me de mi nkwa wia shares bia mesremu a ya kratai ede ho nsam aba Daily Guide enu so ya for CD ya de si na ayi enra metese asi bridge bi abu Hontrasi bridge ye electoral area ho no omo fra ho sen Hontrasi Otrasi Hontrasi hon
Hontrasi. Oh, okay. When you see Bako, what no horn is you. Oh, okay. Now say bridge me free to one someone you know. Honorable Papa, I can't want someone. Emre bi okan say ebuna onipa bi kura ho kire no ana say epra obi a odimpanimfo be court. Den no ebu so kan. Entrance mo san friend no. Entrance so kan ye ko no mo. Ena o san kan ye. Reporters say empanimfo tiri nkwa. Say enku obi a. Ekun obi a ko no court. Mama nam so aka krab na nko afri so no. Ena ebu na jim no dimnika. Ti san kanya mirika no twin podi anke benya na kakra. O to mu. Kakwara bi anke no. Oh. Kongo bi jon say ye den na be ye fu. Mona jim. Earthquake. Enti sisi ya ne de ebu. Enti omo efa ho no nyina ne sisi oso mko fa kwan foforo. Na eya cause we bia oniska. Ana bia okuba bi upenintema. Oko ofuka kra traffic ne o botroto no lapin no. O se efro zen. Hontrasi. Ti omo oda CMB koko shed na chi wono mo. Ti se omo nyina o mekọ nwan akofa run about no ho no. Ye ti so ko fati fa wono mo. Ana so ko fa. Yes. Ahima himfie no. Ekwan so a besiku. Anka ura hono mo anaka na ko nti public park for South Town for no mo aya mo yusu sale no. Enkofofo o. Kofofo ho papa. Me ama me fon ko no mo ye mo bo. But e bia abui ombekoye. Said ye ni mani. Said ye ni mu ja ne se abui ombekọ akoye. Eni ye ne o ye de titi Ghana. Eni ye ne. Ebu no mo be ya senka. Kunipa. Enka sabri nka ye church the book of condolences no I just here. Bro for ka say on behalf of my beautiful Rebecca. You don't pass. Say ya. Yeah dio. Eradi we mo but yesre empanimfo no na abuyi omo nhwe na omo nye ntenta because say na mo ka say connect enipa bebre no. E dey say omo ho be kire wo mo no omo nye ma wo. Denti na esi assembly man. Assembly man mu hu hia. Oh, na say denti na ma assembly man be ka asem a kire mo say yes mesre mo ade bi wa ha. Mo ankoya e be kunipa. Mo se traffic chill. Oh, traffic chill dey ntimi nye traffic chill. E bia na esikasem. But they won't say they be bia dey at least omo engineers in Poko. Yeah, go to Blueberry in so no dey ha. Was it your kind of hwempo no. Obi anka hwe, obi antu na mo de nka mo nkọ hwempo. Some na ncheche ne re. Oko assembly omo committee. Your committee of works and saade e mania ma no. Omo na be in charge of saade no. Amoka chukra na down. No na ka me be bisa we. Onko ho. Dey ti se ebuso no. Sa. And o se ye dia buka. Se bia asem bi sa akra beto mo pono so a. And say binji di say papa honorable papa ya obetwa ntro say wa ka also your chief whip. A chief whip, yes. Ewo chief whip. Don't about you too. But ya mano. Eti chief whip wa ka kire mo. Na ne dey. Na ne yo papa me feeling is na ne. Yes. Asema wo dey. 20 years be ka cho sisi. Simple cry. Me senka dipa ntie. Eno na mo mpe no. No crash an na. Dodo na mpe no. Oda man na ngasa nipa dodo no mpe no kore. Yes. Yes. Ena obu pasem susu da se. No ntisa. Asam ne hawom. Why ne be ma okoka. Ukwa kanso a no ati a say no jirechire o no wasan aso kan ye de aso kan ye si wa wani na ko tia ba bi boni din boni ba abibifo ne yesu be tayo yes ya hwe ma ne enso hwe sari ban ketinti we ya pasem sura asem se pa wosin kan ni patia na ke me dia minimum sanka ye entiatia na ye se ko bani ani we all what but na ni yeah papa ya okay, can I judge but anybody be one of my was see money in priorities. So I just say and a typical one year ye ebianka e sha se na moko so ano a anka meto cement be 2 pe. Oh. But you see ano no be to bibia foforo. E ka twum na beto no. Oh, enti yes empany foforo no. Yes, na bridge no. Bridge no. But you know what? Motivation MMDC is in the adwuma ni ho. Any ho. Enso mo teso. Hwe
minu mienu ye adwuma for 1 month na katua makora no a wo de hwe bosome so na ma ya hwe se de ye tie eti almost 2 years Chamaya eti ebie mic ma won kasa o be kasa ba ve ma wo de be kasa de bia na ni ho oh really so kasa de na no wa swai o me tia me nko swai o oh yeah sure me swai ye we school ye swai ana we school we swai enye graduation man swai oh there be we school we swai but hanum say na be swai say me ne company be ye adwuma oh ba we baba opese we just on fa bible na afia we swai we swai oh yeah me ye swai what the bible swai there be on fa bible swai wo mo swai o so mo de na mu odu we swai say na katua swai akatua makora se awia mo ensuo mo na nso ba na ya fa me ni chinie wo ba fam akọ wo ba fam mini wan ka ma wo atiko wo de amu nim e komo ya no enti enfa ne se no nsiambo ensuo oto gidigidi o fa ba fam na mfam ma fam o mfam se na na e komo de wo a wo de no nsiambo wodi amu sa akom na e kan mo ntia ase o e kom no e de wo mo no e kom e de wo mo so nti e te kom e de wo mo na nti omunya sika exactly say ebia abato e ba so mo de boti ada na obi ka chem say oh yanjisko ye motivation te say ko bo obosia thinking say e be bantem sad ye ti we da be bom 2 years on say ye kasen bi sa rachichiro nipa ho on die otum sama assemblyman no ahye ne pan se oso akan ka die omomehwe kekempo ne ebia yenye se engineers kra mehwe na ho den na omoma futuo bi se futuo ni so kra beboa ebia engineers abehwe wom si se yes oh nka no kra ye batwe no obi amfi wakan obi amfi nti nye sikasem ayipe because everyone answer na akotu yes Jesus number na ye ne nkasa se amoka chi nso na ye ayi works and one committee enti ana papa ya nso ya chief whip yes it's agroba ho se chief whip ene kokko ye complaint no ena e basa na ye mu de ma works and one committee no na committee no so adi ho dwuma enti honorable amoka chi ne ye ko ne ho sisi ye yi tiona bo yebo obofo yebo se kra wate dada ono akra be frem e do na ka be ka se oru di on chere wo ho o se mebam oh na bo yo na bo ba kupo yo na bo ba kupe enti ye frɛ honorable ni bi sa se sa asemi aba ne pono so na ba ne pono so no mutu ho anamon omutu ho anamon we kosi sen yes sa abrɛ so no honorable Castro na oye PM enti ya den asem we ono so so ni so kan bibi adio na so wi ono na ono so be kasa ye be bisa omo ye be bisa omo na afi ye wi ya kopia ro ni so ho Jesus no ono so abulunga awidiba abulunga den awidiba abulunga Jesus abulunga a good tutor awidiba feeling is sad tutor hey and they call cross bia yes o de munnim no cause awali guo bi won ne sa no na enye sunsumu ni daddy o enti na ya impempi customers won ma hey onya problem enra yeah ayi obi ni obi tonight enra mo siesie case bi oh say customer phone bia won ma nya dwuma da o hye ne nka o we na afino mo koye dwuma a video koye oba ne na no dami iyare wodi bianka ti sa no no enu ti na omo ka say awofo no akoda no ade na natural e kanwa as de akoma si usu no o de me tincheche na so de mano tincheche na so de mano no hu na kwan baby o so ofa baby nu kwan so ofa but we say ade de ti se duane yes e come de way den a wo bedi wo ye de obedi enti e wo so wo ma kwan kire se duane de wo di enyabotre yes e wo so wo tini kakaka wo tini bebiri betwi na wo ye na wo kwotenten na tino e betwi no ba sama ma miso num
Ebetwinu so no na dia asem nenam. Yes. Ọ̀rọ̀ àbá Best pẹ́kù bí say o betenetene no. Ọwọ́ bíbí ká. Ọwọ́ bíbí ká. Ọwọ́ bíbí ká. I was there. Ọyọ ọbọ no ho, but ọbọ afa ne bra. Fa ne bra. Ọ̀nà àbò bẹ́ kasa. Ọ̀nà àbò Yamuachi. Yeah, nyamiya. Na o yọ ọbọ producer no ọhun. Na ọ̀rọ̀ àbò ade na matena ase ya. Committee wo kura na wo san etitina ni. Ni e de ade aba mo nkyɛn. Na mo yi mo ani a yɛsɛ mo antu ho ana mo kura adan. Mpacho we de mama yi kaka na emse na mi ntieu sisi. Ayo, ene ayi ase ne ye. Kwaku se frɛ ɛhɔ ne sɛn. Hontrase bridge de o Cocoa Shed na chi ono. Ɛna abu. So what is abu? Ya mi ya ma pache se. Na sa asɛm no nim ho bibi wɔn. Ya mi ya emse senia asa nyoma ye ni yeshia ya ache. But ye hu se bibi sa esi. Abu. Bu ne de wate ba mi bisa sɛ enya muye no ho asɛm ba wo table so. Yeah, about some of the food business in the and other ways, you know. It be I week, and the yare portal by a committee and my discuss about the I week, you know. I share acquire the first one. I'm maintaining. Honorable Bridges ya ni nyina problems aba ho ne de do so but isi ya ne ye ka ne nam ho apa so ebu. Eno na aba wo pono so. As well as some committee officially in discuss about the week ones, you know. But the ebu and ready and the ma open so. But mo chief whip so say waka ho asem a de akere mo a. Yeah, as the chief whip was raising assemble, general assembly meeting. And but who say senior your sister no SCA I say no. Normally projects no go into the action plan and we budget for it. So it be I say we are an emergency and we have contingency plans maybe no. I say some no yes na management na it me because I want to do na efa na ebuse na basa na have you. It no the way emergency. Oh, okay. But before eba be emergency no, na wawaje atum se eba assembly no nyina anim no. Oboni nkuru sen e na de kira assembly ni nyina. Oh, I think already on other matters. So say me hold them they are not very convinced. So and okay. But say you know yeah formulate policies in other ways. And they are cannot the technical no any management implement so project no nje bi wo ho no ma obetimi aka bibia se be so people so kata so but na say na betimi aka so bibia sika any ho no sika ni ho a be so aba ma di ho komo bebre aka ho but say management na yeah show na me pato na oka ne sen na oka se ayeden. Oh, no, can say mistake na city no. I had ya answer the vividity and the vividity. Na no okaba. As at the time na oka sa asem no na mo de mu hu say emergency said the oka no no. Send me kan kan no. The thing is, the same no e bi a wo beka you influence the brain and say ho ho influence the brain but and that some no so you are resources need to capacity. And you man you on ma overka but if you ever catch of a train sikaba and you bet me see e bia me wo se see aba no se me pike no benefo be now o mako kusisi and ya mama for na say oh okay or the two manimu no anamo so mo kire se wo de ato manimu no anu yie ben na mpanimfo nso de man no me as West Sam Committee chairman, those food bridges are problem about no. I be buying in my entire report. If you go on my pipes, you know, amount for scars for to pipes, you chat the
me no ka say oko entama ya one of the longest footbridge or ye enchekra amanfo asate echicha paisa wo omu chicha oko your friends prezi oko ada morning star that baby hodoma amanfo echicha nti yeso member no so yeso your part you but you best and the management so and you maybe hodoma share 1921 amount and my basically you know get me share it's one amount any quantity a chema atrentem see and sana yababe there say can recommendations so do I get the call but yana akase management so ebe to one amount you are account is kase. Okay, inti on this one no be to Miss Assembly ni nyina ma feli omanfo e wo sampotemo ho no. Yes and no. Yes, in the sense one, ya famudia say no. Yeah, at the management. And I say me so waba be review, waba can assemble the several times as well by the actual management you take it but almost the old making that so the sika any home. And maybe so make us any action plan one as implement. But for now there it has become a emergency situation. It's the end of the idea I say Enti say ye train na ebeye part of emergency na no de ye betimi akọ contingency fund emu na yakọ isika de abeye a ene say na say project e wo ha nyina ye be hye da bu ni nyina egum na dan emergency o miya asemo enyuma bi ho no ma leka no unse o se ni amino kan ye betimi aka aye plans fefe but nipa na obey implement when ono ontu anamo say the Montini, yet, make a recommendation here. The piano, the members say management implementing all those policies. Enti weendre nyankopon am fasa ampotemo ho. En wo yes wo kwosra nkrofo aba wo boga nka enipa ebe hwere won kwa wo saa bridge ne so. Nka no pe nka ye be ye ne dan. We asense and I got you. Honorable. Oh, Obama. Honorable, you too much. Everybody more bibi say honorable na. Where be sani? Where could be sani? Abunso no. School man. Oti e wunti we be sani. Honorable. Honorable, is we do. Is that emergency? As a boka ayu. Asi he ya, obetumi akwa akose bi. What they say? That me ababu president school no. Oh, me say ababu president school no. The kind of one, you know, astronomy management ya. They say almost the pipe kitchen ho. And they told me so, you bomb CEO abaso. And say you know saying don't let you see no. Papa be connected pipe at the amaye. Ama in school no, you know ka say almost two source of ensure. But it's a project, you know, there a long-term project. It's you know a estimator abano is getting to about 20,000. You go so say benefika. Enye honorable how on enye emergency. Emergency. Because you have alternative we see. So it's long-term project. There was a block you were also and even the your connecting meter kitchen honoma and then the power is sooner. You see, you go so you do one more. It is in the pipeline in every family. That pipe that you said. Honorable. Yati. Umisan we mama isi omanya PM no. Otie. Ona mpaje isi omanya PM no. Nyame yadoma dia early next month no. Ye be kwa koto abanu na ya PM no. Ti yeguso ye ko. Ti mpaje isi ho na eko. So ni se mi trem. Ana. Eni omomaka. Okay. Now ni mo. Oh David. Oh David. Ni osu honorable ni osu sunani. Ni osu sunani. For now there, who say
Mame sure the last time I made honorable Castro coin, for Bemu, enemy Kasai, including then senior minister or special advisor to the president. I'm going to Wadaruma, we any emergency, into a emergency, especially the home come away. You're from emergency line. It's your dance, baby. Okay, honorable Apia Kubino, no. Nti se si an case ni nya emergency ayebe so that next or that next obeso we your project man town there one emergency go to go no kunsa wa to go ni kunsa we have project na no we dey kunsa me dey kona me dey emergency emergency dia ye be ko contingency matete se bi wo miamia odru bi ene be fata e se ni nyina be emergency emergency do ndimo hwe na hwe no wo no kunsa ba ku bi o mu raise ya obi am pese obeka ho asem ade ntia yes ba ku bi so bonka agi you se dey bonka agi no ye kwan demni ya no ye kwan obo so pe obi am pese ana wo ne ye koso na hu so ma dunsko so ma ne dan yo obi ni bonka je kwan nye e kwan e ma bonka je bonka enyo e kwan nye o that town rose je enyo sa e ho no na e ma Kwame Eugene inspiration no na nwum bi oto ye bonka so what na o town na o town bonka why did ne bonka okay oh one man tip of it ampa enyo ni na chama few asam na emergency mane ma ni enti akra mane ma ni enti akra bonka oyi ma ni enti akra ba odan o ta bonka je kwan de nye bonka je kwan de bonka adiat my emergency me dia bonyum still emergency am here dia bonyum still am dia ma contract nso ba wo boss obi am pese e beka na za no who sky ira na za den almost je former MP era de ma contract era former MP de ma contract dey say obi so okobisa e ka kire say o need 2 minutes o betwe obi aba bibisa na sem we era say dey na te dia e ye mo so kora biem era ada ne bonka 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 asa down floor semna akom ni ntirem ti wetu ma de ada hwa makwa me didi odi abodwom mudi muntie patiently for my downfall. Hey, the money gone like an uncle. I'm in the mode fight. Who is it? My downfall. Yes. I also own until one worry. Every camera of one tier you cry and 11. You will never know peace if you want to kill. Jeduna Edija. Hey, by fire. Bunker. Bunker way because of this bunker. Hey. Ampa ya chi Eugene. Didn't you born your channel? So what's na hoping? Oh, town boy. Abankwamo was after near dear. Where did the beer come out? To bunker je kwan wo. Woman nam so da. Bunker. Ampa. Yan mi kon so board dem puntu pa. Eugene wow dem puntu. Also no hamai. Bunker. Hey, Radia. Everybody wanna carry go. Ampa. What's that process? Bonkeji. Oyi je ni free. Basa bonka ne kura de. Yes. Send the root word. Di bonka je kwan. Me ti wasam nye no. Yasam ke to. Me ti bonka je odan o tan bonka je ase. Enye ne. Minim yenya Samuel ana nya Samuel mpeso aso. Ana se se enye emergency ne mfo mu nyina modwom. Emergency. Enti anyom tofo ne enye obi amomfa boabo kwan so modwom. Boabo kwan I don't matter the thing. No break. Ya kayo na mind yo.
ene mo ne ampa abwabo de no abwabo mpa wambeto aba abwabo de no sa ye kan yo na mwantio ene mo mashi na mama ayi konti hiri muha papa yi sintuma ekura wodua ozo nje ye no do go jina se kwa shortcut ogu so koka no yeah dio politicians we me na kan tuma wura ne bam se ntuma na de bam mo nyam nim e kwan am de koye katin so ene da wa adi yakopo abo de no so nyanya emergency emergency e be ye ene emre wan insha o sha dan titin tomu e prama kruma e tan dodo ama kruma e tan dodo na abo ayi ne safety abontim hu abesi hai keke aye but ababu ina city we ni so doso enti komo ye no ka ho ananka amakro ni mu ayefe au bonka ji Assigned to everybody wanna carry go. In the mini money move. Slim fat tall and the heavy load. I mean I don't know. Pretty girls in the air, they all confused. French girls saying oh the pop on you. So confused. My dream one just yet. Ya dia ma contract. Na ya fro bia bibisa na o se bonka je kwan. Obia e confused. Why ya de pa. One or yeah, assembly man ho. Minim say Samulo. Ya de Samulo. Ani Samulo dia na. Me doubt kakra. Me no obi fani atoma ko say on me nya sure. Ana so ne Samulo mom na bo hye say so Samulo dia do. On be so obutu Samulo di free ho ala. Samuel nso den ka bola de ankwaye kwan de nsika nso bola Samuel boye ahuni deja obey fast cry so you zoom like your boss yes also na hwe nkoda nso omo prepare ni we na hwe omsu nyina I see na omo pese omo tu ne di free so sa no omo nya sa o omo nya sa na omo hwe na omo nya bonka ji kwan no omo ya ma brante edi atonyo bi you jinya mi sha munye ma wo mo mama me na mase deja yes so me chia CID Mohammed owodan number 9 oh okay ede na me so me chia bonka jefu nyina bonka jefu na e chi obi abako no mo tia se eno di omo ye den ye beye bonka je kwan no mo ye den ye beye mama na mase na ye ntwa so e wo fie ha no de bonka ta mo so ni twagu sisi ya no ye twaso ewo eha no de ama wa enra ena COP Ken Yeboah oko na homegiem se police panyini ewo Ghana ha na COP Ken Yeboah yi no ye CID boss ewo Ghana Police Service na ewura wodi kan ono na oko koda Intelligence Department of the Ghana Police Service no ano a Deputy Commissioner of Police DCOP Faustina Ejiwa Kodie Ando Kofi wono na sisi yi ye tete se ye boni diam na be Director General of the Criminal Investigations Department CID eno so ho asem no enra ena eye COP Isaac Ken Yeboah or retire after say was serve as police penyini 30 years 22 days and afei 9 months wadi abesom say police panyini and I say police ni ewo Ghana enra mpanimfu hia ya or ya ni pull out service no de man no mpanimfu akese ani ntin ene akentena wa mo nyina akopie mu ewo dwumadi no ase a me no ka say de COP Isaac Ken Yeboah CID boss okona homegiem na empanin se entifuni ho apejafo ho ena ete etu a yebobi pumam eniti DCOP Faustina Ejiwa Kodie Ando Kofi ena ye tete se obeboni din na wakwa tekisa position no as eye
CID boss director general ewo eho enom nti edo no eye aposifoɔ wɔn nso so ensɛm a etwagu na unse endra me ka kyerɛ wo sɛ ne ye best spend time kakra ewo eye NDC foɔ ho na yedi wɔn mu nkɔmɔ kakra ye behwe na yedi saa nkɔmɔ no edi amamo yebedi saa nkɔmɔ no sisi ya me no kasa edi General Secretary Johnson esiedu nketi ase won kobiom dia ene na open the floodgates epono na bie ama nipa bebre no but yentwa ye homra ye ba na extensively yen dwell on this issue ofra me obo oba ofori amanfo kotoku mayor eguso yidi kotoku nkomo efiara de mo amunim se ya na enhyeda nye ayisa on chichirebo sa yejemu tiewe ye ba sisi ya adwumayɛfoɔ me mamo ayiko ya na former way master me wa ha na nanu cement a me kɔtoma mo sɛ mo fa nya adwuma no sɛn ɛna former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement a okofa ba ye no sɛ wo total so sɛ wo ba price no sɛ wo twa blocks so sɛ wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's dramatic sɛ wo ye mason wo ye labourer wo ye foreman na sɛ wo pɛ wo adwuma ye fɛ ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement ye obotom and a paper mu die na sɛ obi pɛ cement papa say ya ehemfa no benya bi ato sɛ wo pɛ unisam cement bi ato e wa kyem dane ne mpatam ha wo bɛkɔ some cheese enterprise ye wo amantra ye ne Dukes filling station and di enhwene mu fra yen 0243 583 190 and 0540 659 865 sɛ wo ye mason and a foreman na wo di enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some cheese enterprise and di aba akyem dan amantra ye ne Dukes filling station edi enhwene mu Ghana Kuafue, Adama West Africa, Emma Jumo, Adama West Africa, a agrochemical company, what Israel. Now, what Nasia human who say, a Kuafue Tom Nebia, and Fuet me Jimo Funina at the Bosso, Nititu any Esre, say Esre Najua Fua Bossodia, and an American for Agil at the amount. Would you know maybe to say, Enkruma, tomatoes, Nyadua, watermelon, Meko, Ayoyo, Anafe, Abroba, Abra, Esre Nefi for Ebano, Agil, no first spray, Esre Swanson, wet to a quakutim, and as I would wet him per now the Agil, a spray, Esre Ninaso, Shannon, Mema. Esreni nyibebre ansana de agil akwaku spray so de hia se wo behwe 10 tomatoes eketo no wa hye ba akopɛ de agu kafukafu afidie yi mu na do ensuo 15 liters afra wo de spray pɛ wawie wadwuma se wo de agil spray wafu ase a ɛma enhyerene a wo no ban na agu no entingu ɛno achi no akuefo mo nso dua bibi te sɛ beans enkatie ana fe so ya beans no mo nso hwehwɛ vezil ekumfue na se prekopɛ edi free sa no bɛyɛ ase de sɛ wo ye nie unya hu sɛ emfue na hyase e ba pɛ hwehwɛ vezil na first spray na se wo de spray so pɛ ubetu emfue na se nyina wo to vezil a betimi de spray wafu na se empre nwotwe eno kure anso spray 1.5 acres eya no afa 30 mils anaso obesusu atra ye dididie no miensa na wodi nsuo 15 liters afra benya bia to ewo agrochemical shop bia eben wo Ghana fa na nyina anase wo befre 0544 325 030 ana 0270 575 030 Adama West Africa Ghana kuafo ye jimudi hey Akwasi hwade ujafo ena ne car engine awuo ya esi wodro so fitting shop wo no ah bra enyo ne kamfu sea horse engine oil man no oge na ne kyerɛ piesie bra me na masam no akrabato yakasa se sea horse engine oil no ena wo special additive ohuru engine mu e ma ne kyɛ me dwun ho wonte na via da kra ena me ne e ka ba fie na me fa he the whole world open quality engine oil sea horse ena wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kamfu sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers any ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40 enu ena riders and mechanics e wo sem use you unua no kure wo mni say sea horse product ena ye papa ani bonso e wo fom sem frimu fia e free na kro sea horse engine oil nko na begu me car engine mu ene fra sea horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 sea horse products enua Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Me pato era aseso atwen am yakoto nkra ba ye to aso ede ama osimam yensa ena aboapa no pa no nkron ho mache eni dwumadi ne din ofre me Obuoba ofori amanfo me pato wadawro mu
wobɛtumi nso de wadwenkyerɛ ne de aba 0594841044 0594841044 wode ba na ɛbɛka nsa wo fie ha no mu ɛbɛhwɛ akenkan ne kama ɛde ama wobɛtumi de afa normal SMS anaasɛ WhatsApp no ɛde aba already no I've seen a lot ɛwɔ ɛha no mu a yɛbɛkenkan ne nyinaa de ama mo on Facebook nso yɛ ahenkan 93.3 FM YouTube nso saa wokɔ hɔ no mu a wobɛtumi ɛde wo comment no egu hɔ ɛbrɛ kɔ anim no yɛbɛhwɛ akenkan ne nyinaa de ama wo but in the meantime ububa yɛnso yɛtebɛ mepakyɛw woyɛ obi a w'ani gye ho abɛbuo no wobɛtumi abu paa mfa ntena fie nya akokoduro na nso bra bɛtwerɛ wo din na ɛbrɛ ne so a yɛafrɛ wo amo aba bɛdi mɛnsɛm no ɛwɔ kasafidie yi ɛso ɛno one sɛ wobɛfrɛ 0593 649595 0593 649595 ububa yɛnso yɛtebɛ F in cancer ɛna ɔne Asatec Roofing Company aka bom ɔmo ɛde long span roofing sheet products ahodoɔ bebree aba abɔnten nti sanding seam self lock IDT IBR yɛwɔ bi wɔ hɔ ɛna afei nkyɛnsee sizes no nso from 0.3 mm ɛkɔpem 0.6 mm yɛwɔ ne nyinaa bi standard roofing sheet 8 feet by 4 no nso aluminium roofing sheet wɔ hɔ alusink galvanize ɛna colored roofing sheet ne nyinaa bi wɔ hɔ rubber roofing sheet ne bi nso ɛwɔ hɔ roofing sheet accessories ne nso ridge caps rain cutters valley cutters side stream ɛne sizes ahodoɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ ɛno akyi 14 feet and 8 feet nails yɛwɔ bi ɛna adoa mprɛngu asɛm na mekan yɛwɔ colored one ɛne yɛwɔ wire deɛ ɛnso so ɛwɔ ɛhɔ ɛnomo ɛnidisuo no a woba bebree wo nsa bɛka bi roofing nails ne deɛ ɛyɛ ɔhatrɔ yɛsan wɔ China Turkey ɛna German metal doors ɛwɔ yɛn hɔ wooden doors nso ne free China plastic T&J yɛwɔ ne nyinaa ebi afei woba blocks yɛwɔ block factory ɛwɔ yɛn hɔ no mu a ɛno nso so inches bi a wopɛ from 4 to 6 inches onsa ebetumi aka Horo blocks nso wɔ hɔ no mu a yɛsan supply anwea aboba a yɛde si dan yɛwɔ bi ɛwɔ yɛn hɔ no mu na roofing sheet no akyiri kwan wobɛhunu yɛn ɛwɔ akyem ɔdan Kia station no yɛne no na ɛdi animhwɛ ɛwɔ market kɛseɛ no akyiri hɔ no mu a tema nso bɛkɔ CMB Cocoa Warehouse wobɛhunu yɛn ɛwɔ ɛhɔ no mu ɛna yɛn block factory no ɛno nso wɔ Intiamwa Hotel Junction ɛbɛn Ash Foam Depot no ɛno nso woduru hɔ no mu a wobɛhunu yɛn ebia na wo sikasɛm sa wobɛtumi atua ne kakran kyerɛ yi ɛbɔ ano a na wabɛfa wadeɛ ɛde kɔ yɛyɛ free estimate ɛwɔ hɔ saa nso so ɛna yɛma free transport baabi a wokɔ bia no wode bɛkɔ hɔ 20 years defect warranty yɛde ɛbɛma wo na yɛasan ɛde delivery nso apii so ɛde ama wo 0245 979311 0245 979311 F in cancer Asatec, a total solution of any roofing. Still anointing. ODI electronics in susu na eka say. Udim say na ebo nunsia pa ho sima duasa pepepe nwumre yi a. Eyade se Ghana Black Stars. Omone Brazil. Ka bomu a enya senketwa. Wo TV ni bia be show dem na wahwe. Te se mi sei ebodan ho goyi. Intimi mpie nko ba bia. Maka kire wo se nansan ewiase ayehu. ɛne ntimi kɔhwɛ bɔɔ wɔ obi fie miwura ha ba me fa ha ba no wanhwɛ yi a na obi adu bɔne yɛmpɛ sɛ saa bɔne die ne bɛkɔ so ɛne ntimi ɛsɛ obi ansa nka ne TV ɛnwo ɔno ankasa ne fie fridge deep freezer gas cooker blender kettle washing machine ɛwɔ sɛ ɔma nsa ka ne nyinaa ebi akyem aboabo ne ɛwɔ yɛne ahenka ne fam no wɔdan kɛseɛ ne mu frɛ yɛn wɔ 0554171393 0554171393 yɛbɔ ne die wie a na afei World Cup no nso so ankasa ɛba so sisi a akabɛ sɛ 58 days na adwumadie kɛseɛ no ɛba so dendenden ma nsa nka wo deɛ na ɛntu bi ɛmoa wo papaapa Jubilee Hospital nso ɛnie Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛ wo sɛ yɛn services ne dɔso outpatient inpatient ɛna laboratory test yɛyɛ ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ DNA test ne nyinaa yɛ kyɛke family blood group ɛna blood type brane yɛn kyɛke wo deɛ mfa ma wo
na sɛ doctor nso twerɛ aduru ma wo a wobɛnya bi atɔ ɛwɔ yɛn pharmacy ɛhɔ ɛno antenatal care ne yɛ mmaa apemfoɔ ne dea mommra na yɛnhwɛ wo yɛfunu no a hwɛ sɛ akwadaa no biribi adeda yie wabra yɛde ne bɛfa yɛn ultrasound scanning system no emu ne atimi akyɛke sɛ akwadaa ne da yie anaasɛ ɔnna yie bosome dodoɔ sɛn na aka no a wɔde ba asase yi so na ɛno nso atumi aboa wɔyɛ ɔbaa na bɛrima ne nyinaa wobɛhunu mmarima no nso so mɛkyɛke mo prostrate level no ɛgyina yie anaasɛ ɛnyina yie woanhwɛ yi a ne yɛde dorobɛn ɛkɔto bɛnbɛ mu yɛmpɛ ne saa yɛbɛsan so ama wo counseling yɛbɛtu fo ɛde afa abrabom yɛbɛtu fo de afa adeɛ nyinaa mu kwan bɛfa so wobɛdidi te sɛ na me ne wokasa sei diabetes ne hypertension ɛnkyerɛkyerɛ ne gu so ɛkɔ so dendenden w'ani ɛna woyɛ anya problem bi wɔ ho ɛno nso so woba yɛn hɔ a yɛbɛhwɛ wo ama ho atumi atɔ canteen ɛno no aduane aduane bi a wopɛ wobɛnya di na yɛbɛtumi apromisew sɛ ɛyɛ very healthy a environment no so yɛ very very conducive serene a ɛbɛboa wo paa insurance yɛgye national health insurance ɛsan gye private health insurance ne nyinaa ɛwɔ hɔ ɔdan boabo road no amantra bridge no so hɔ a ɛna wobɛhunu Jubilee Hospital ɛyɛ 0244 575799 0244575799 ɛna 0241 784645 wofrɛ saa nɔmba no na sɛ ebia onipa bi na yare anwummerɛ no yareɛ bi ato ahyɛ ne so a frɛ saa nɔmba no yɛde ambulance ɛba bɛfa no ama akɔgye na yaresa 0244 save saa nɔmba no wɔ phone so because yareɛ deɛ ɛbɛtumi ato wabere bia anwummerɛ no a woda hɔ no a wotwe wogye wo ho ɛnyɛ no wofrɛ saa nɔmba na wɔde ambulance ɛba bɛfa wo 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 wofrɛ saa nɔmba na ɛba bɛfa wo ebi a wo yere awo aka no anadwo a mada no woyɛ wo ho hwɛ nyɛ yie wofrɛ saa nɔmba no a they will come to your rescue ɛyɛ no afrɛ Jubilee Hospital yɛ numero 1 ɛwɔ yɛn mpɔtam wɔ ha no mo Anointing Lady Enterprise ɔno nso so na ɛfrɛ ba wo ba yɛ no ɔse waba de ama mmarima waba de ama mmaa waba de ama enipa ne nyina da ɛneɛ maame Victoria ɛbɛka kyerɛ wo sɛ na adanko Akufo-Addo ɔba yɛ no ɔba ma obia enti Anointing Lady Enterprise ɔno nso ba wo ba yɛ waba ma obia ɛma ɔmanya ɔmo so no ɔmo deɛ sɛ yɛ cylinder na wopɛ bena ɛyɛ rice cooker kettle blender ɛna wopɛ mmaa no mo deɛ no ceiling fan na wopɛ mo nso mo deɛ no ɛmɛma no enie trousers yɛwɔ kaki ɛne ɔ material deɛ wɔ hɔ ɛnkyɛn ne nkapo ahodoɔ ade bɛgu nsa de bi atoto wo nan ne nyina bi wɔ hɔ shoes a wobɛhyɛ ɛno nso ne nyina bi wɔ hɔ center spread carpet TV stand center table standing fan jeans ɛmɛma no jeans trousers ne nika ne nyina bi wɔ hɔ Lacoste round neck ne nyina bi wɔ hɔ akyemɔdan NIB bank ɛna yɛne no ɛdi animhwɛ wɔ mobile ɛhɔ no mo 0247058102 0247058102 still Anointing na just say Anointing Lady Enterprise ɛne yɛ kana sɛ yɛnkɔ ahoma no so ne ani owura Kwame Kodua ɔyɛ head of compliance ɛwɔ National Road Safety Authority yɛwura Kodua ate yɛn kan fam so nneɛma akye na apombɔkɔ deɛ yɛde Awurade ase ɛna no na obɔ sɛ kyerɛ sɛ mode nhyehyɛeɛ foforɔ bi de ɛba wadaroma yɛn afei na yɛti mu asɛm no betumi akɔ akyire abɔ mu amane ama yɛn na ɔkyerɛ sɛ mini buses a de akwanhyia bebree ba mo report bi a mo kyerɛ sɛ mo yɛyɛ no ɛbɛma mo bɛ clamp ne down wadaroma ɛno nkyire mu na yɛpɛ bi atie Medase, nyaya kanya itiawa se nansan feedback yenya fi akwantufoɔ ɛde timamfoɔ bititu ɛwɔ yakwantimpɔn ɛso no ɛkyerɛ sɛ suban a mini buses drivers nya car no de nya nemo ɔmo akita mini buses no suban a ɔmo da adi no yɛahwɛ yi na yɛampɛ ho asɛm anka yɛahwɛ a nneɛma bɛkyerɛ nsɛm na sesei no mmara a yɛsɛte akɔmhyɛ no ɛma kwan sɛ ifa ɛhyɛ yɛ sɛ ɛkwan biara a yɛbɛtumi afa so ɛnam mmara kwan so no yɛahwɛ maka akwanhyia mmara fam nti afei bɛkɔ awieɛ
Minister of Transport, President, the penny for my I say, oh, what's if for Mujumano cause end of the day to be about the numbers. Now, numbers no, the better for more. And you make out where sharp mass in the more sharp mass, yeah, or Muju make it to me the how prayer. You who has a cocoda. Basses are some my officials, the Ministry of National Security. National Security, down to us and more. No one's asking where they are a somber. Actually, agencies, in fact, our crown who that. Say, I'm going to do two from the signals. I'm more picking on more who are clients. So, a family buses, they come off us to Kakana and yet. It's Yaya Jiwakua. I buy my client to me, say, everything me, I didn't shout near Kanwasa. About Asia or more. Many bus operators. I did to say, I'm going to do you don't belong to any of the unions, but for starters, we needed to engage the unionized operators. The deeper feeding, apart from the national security by the cars, no do and Nam Ghana, a 110p or the dash cameras. I story dash cameras, but just a car no name, I travel for you and your cost of coins. It's yes, you will be. And your call center 194 ya now said to buy your 24 so at the 1 cent to. So we cannot act irresponsibly and just go to sleep when all of these triggers legs around. So we met them and more 18 common. This is a more boy. They are also providing a solution to the transport needs, your transport needs. It is can say, oh, I want to do na almost that side to money the 18. If you are crying almost a year of them, and I will be from Kaka or co training the other. It's young men, young Tiwamaka, move our co training. As you speed, companies do I say be speed limiter. Speed limiter, and if you did this car no more, and you would also do by 100 or a copy. It's a Mohana Monfadi and Yajuma. Now, more Monfancy say, more Mojuma, you more Tabaya or more also Brachelo, Montreal Maso. Jetty this outcome on. Then when we did come on, you say, I said, I'm cautious and I was a use sooner. And then I might day cut a comma or more. Your friend regulatory alert. And I see intention to impose restrictions. That is an Emma, Fanny Koi. It sounds like empathy, a better high Amafi, Evan buses, Yakwasa can afford be there by a Nikunko for Pam, yes, it's Oma, hey, no more, and check the do baby, no. Ever impose restrictions, yeah, Maquine, more for quantum also. And I will be due to my, shouldn't be more than a distance, I travel 40 kilometers. Yatenkai buses maybe or higher no more yet to my Tema to Accra, Wager to Medina, Bodia, Dana Bequazi, and no more Yomsika. Because we are to my Accra in city, no maximum speed averaging acquire 50 kilometers. Condition of crowd mark points and over 100, maybe 120 now, Kukum. It is a say, Multi-Mecanos Namas and Montesodia. Now, yes, you have to say better. I have a high Mama Kukum Kofon as they say, buses, ye, Carquanciano Sia, Ubia, you are on a power family. And so, Susan Carquancian, yes, I'm more fair transport operator, because then a buyer, a mouth car, Punyaquancia. Yana, you want. That's yes, you are telling us. So, we'll share the number of from 2018 to 2021, the number of commercial, in fact, vehicles are involved in crashes is almost about 100,000. Commercial buses are almost about 37 or so percent. Out of commercial buses, mini buses can once in normal contribution at 31%. It's a better. Can say, I'm buy a transport system, mobile bois, and the private buses up. Mini buses, Abaye Juma Pesika is important.
the president to my Prisika, more keke, and yet, besides, commercial activity, move the Prisika. But you shouldn't sacrifice our safety at the expense of profit. So we are saying, what Baza was the car no be Juma Prisca, yes, it's a fire Juma. And this will impose that restriction and not be anyone I see a whole party into me. And that is a discussion. Okay. Now just say omo mobile margin say omu ni mo nhihye so na enye general thing say omu nyina na ye be clamp omo down. Oh, sir, this is a policy matter there. We can't strict everyone, but the show also say who just to conditions, yeah, a bit now exemption. What is the other by SCC in count? And that's SCC and SCC is almost speed limit complaints that on town. Oh, that you phobia so you comfort we can excuse them. GPRT OA, no more market count. Yeah, as a result is a MPA. Echo shut down some filling stations. Sure. That's it. The also position, and yet coil across board, and yet engine oil across board. There are specific stations. Sana, you know. Over TSO, I know MDS was shut down Mawako. Then Mawako branches in a particular branch. But if the conditions allow the branches, if it comes to the worst, we must do what is required or what must be done. You know, one offer Nana Komia or FTC. Now, offer chairman of DPRT, offer OA, offer 2M Express, offer National Road Safety Authority, because also said, I say, was a boy in my home by. If you ask him, I say, I might try one Sunday and no one put it. A ya almost 10 years home common. But Sweden and Norway, no more, are reputed as the best countries in the world for road safety. They are offended the quality and only probably 200, 300. Now, 200, 300, you know, we ever had a quadruple almost should be a economic. But to some part, Ubenya accident, a public service vehicle, as in car will be at top. Say I buy an aquatos or the commercial intensity because the honor controls no need. Controls one need. And a pay many could be in Komo Kumasi, or Farim, or Finka Echo Kumasi, or Kudu Kumasi. No, Munya signals a more moon. It's almost a number more about 40 minutes and almost how much you are crying. It is a civil aviation authority controls a high into one time to say that question. Now, overhead airline do have the almost 2 months and you better now you are counting your money at some license every almost. It is a one thing of our profits now, penal. And got dance to baby a dear manipa bacophobia, now for the pabbe 15 or bars, Makukumamo. That is the bottom line. Okay. That's the bottom line. Okay. I'm on your Mojuma ye, I'm on Fatima before and John Music. Nemo, I'm on Francis and I in the Guaco Monosunia Juma. Sabaya, I'm on fat community capelli blend the Queen. At the end of the day, Scano on Pride, come on. Umami na local food and Cocoa on the and Unica. This car called the court. It's no mature and the fun now operator and now or driver be a said it. That's what they no Cocono. Never hear so I said. So on one alternative Mona one now car mail everyone bus. And I also a booster of work good Mona so the other comic up and higher but ever help. It be a high case here.
But I want on my this guy at about. And I was over the old day Juma Disca. Then we have a full can of the cocoa the open eye. We are there, but I know I'm certain. A hard dream. But in generality, Sano and managing director Edema 2M Express. Honorable Daniel Ochema Buajin so HS Debbie. Some generalizing the Sano a hard drink a cry. A bassa no more bomb home modern as a modern moon shed them. No sooner drink chira the abandon on the drink. Oh, sir, Namakase, or mobile or some kind of Makase on the systems. We have been there. I've got a work on here as you say, it's one of the best. That's also to say that you don't come on back when I don't mind different. It is a dance your horse, oh, my sanction and driver for me, may be a deal. My mate up to I would like to say. Yehuna Esoyania will make an exemption. To say the Adantia the Monona, yeah, can once. Oh, okay. In spite of systems, I mean, I can't hold the officer Kumasi. It's one of the best. I would like to a more training center, more workshop, more tracking system. That's also. In our complaints before, so where will be a fair 194, so 2M Express, there will be a traffic, there will be a video. It's not the case that out of nothing. We appreciate that. With time, there's a quite trainer, monitoring the improvement. But why not? I mean, your 2 years will be also. Okay. All right. The point is that. We want systems to work. Yeah, and then we want to get to a stage that I can have the comfort and have the desire. Say, oh, the person who could come out. I'm in fact, I'm called 2M Expert and I'm called GPRT. I should be able to. I'm a GPRT and OE and 2M Express. Then you put him say, can't the miracle to Kumasi and NC. All right. Irama Nasi, I think so. On some watch each one with Muada Hopa and TBB any ever about one champion. All right. Since any Ura Kwame Kodia or no NOA head of compliance, National Road Safety Authority, and the quarter train and Common Pacho. Ope Juma Ohun. Nyankopon ye tie wo mpai bo. And one say nyame be kan do wa dwene ne wakoma ne wani bedi akire pa. No atu ho anamon. Enie company is Ope shopkeepers. Ye ka say shopkeepers ya momo no mo ye adwuma wo shop ho. So that say obi beto bia na di nachi. Ope den sa do mane ma no. Yes. O ye shopkeeper. O hwe store de so. Ye pe mema. Ye pe emema ntia ye shopkeepers na just omo donso ye pe dodo enu achi nso ye pe packaging personnel eno so eye mema na ye pe wo mo ena ye se pe customer service personnel eno so ye pe ema customer service personnel ne de ema ene ye pe wo mo abobo ya rider de me ye sure pass o ba bia no mo twa abobo ya enti ye no so emema abobo ya rider me pacho wu mentena fie nka se adwuma ni ho se wutie hankwa de ne wanya adwuma eno an se obefa paper no wafa pen na wachro ne friend say application letter no chro no bi untumi am obi moa wo chro o chro wi afa ko PH Frimpong Ventures fako PH Frimpong Ventures wo main shop ho no mo kase mu ho e wo dan main lorry station ho no an no ubehunu yen ana wo de ase ho de no kra na obetumi afa ho de akọ ba bibia PH Frimpong e wo no fa wo application letter no fa kokoto ho no mo o mo be frɛ wo ana frɛ sa numbers ya me de beto dwa yi 0209 527039 0209 527039 and 0242 608381 0242 608381 o fresh number no ayebeje so na fei enkomo bi e wo ho no yetumi adi ni nyina no eye adwuma
ɛna yɛde ɛma nkurɔfoɔ ama ɔmo ayɛ Unisem Cement Ghana Samchi Enterprise ɛna akɔfa ba akyem ɔdan Amantra Wache Junction New Story Building na yɛbɛsi wɔ hɔ no ɛno amu ne ɛwɔ yɛbɛn Dukes Filling Station mepakyɛw woyɛ mason ni wobɛtɔ cement no bags no bɛyɛ sɛ aduonu mu a yɛwɔ akyɛdeɛ kama a yɛde ɛbɛma wo akyɛdeɛ kama paa wɔ hɔ no mu a yɛde bɛma wo sɛ yɛasan akɔfa iron rods abɛka ho ɛnyɛ iron rods no nko a ɛnkyɛnse a yɛde kuru dan so ɛno nso so yɛakɔfa bi ɛde aba a yɛde ɛboa ɔmanfo esi dan paa ɛnadoa mprango yi ɛno nso asɔrɔto yɛn ne nyinaa bi wɔ hɔ a woba wo nsa bɛka bi 0243 583190 0243 583190 ɛno no ɛyɛ Unisem wɔn mo number ofra nkɔmɔ aka wakyiri hɔ nyinaa no yɛbɛhwɛ ne atimi adi ho dwuma papakyɛw bebree utie yɛn na ebia wopɛ sɛ wo nsa ɛka henkan FM number bi na wei ne nyɛ report wei ne yɛ business yɛnyɛ business ebia o ahenkan mabie koko boutique bi mabie restaurant bi mayɛ wei bi mepɛ sɛ mobɔ ho dawuro de ma me anaa yie bi kora na abɛfie mepɛ sɛ mobɔ ho dawuro anaa wodɔfo bi kora na yɛdi ne birthday na apɛ sɛ wo celebrate no in a grand style nso a ɛno nso wofrɛ number no a nkɔmmɔ a wɔ hɔ no yɛbɛtumi adi ne ate afiri hotel de ama wo number no pɛ kene sisi a ɛyɛ 0244 290093 0244290093 wofrɛ saa number no a yɛbɛgye wo so soboti wonsɛ soboti di yɛnim no dada yɛnim ne firi tete mpanin sɛ onipa yɛnim no awia no anadwo yɛnsɔ kanea nkɔnkɔhwɛ no anim soboti ba yɛ abɛboa ɔmanfo edi ho adanseɛ dɔɔso seesei ɛno na ɛboa boost yɛn immune system no ama yɛn immune system no atumi anya ahoɔden abɔ yɛn ho ban ɛno nti soboti yi ne yɛde ayɛ nie akakaduro hwentea ɛna afei pɛprɛ aborɔbɛ meko ɛne yɛde afra ne yɛde ayɛ soboti no na yɛn soboti no yɛn hono yɛ ɛyɛ neat to the extent say okɔtɔ awa na abɛhono wadeɛ ɛnyɛ nso sɛ wode kogu nsuo mu akɔyɛ no krunto dabi wɔm sɛ na yɛnom leptin no soboti ni saa ne ya package no ya package ni te sɛ leptin form pɛpɛpɛpɛ enti no sɛ wobɛyi bag no ebia mmienu mmiɛnsa sɛ ne ɛwɔ awopɛ no na wode atom nsuo hyia mu ɛyɛ deda na ne nyinaa hunu gum wie a afei na wode asikyire atom wocha wo ne abusua no bɛnom ama moa matimi anya so mfaso soboti ɛyɛ papapa ɛboa ɛma onipadua no nya ahoɔden enubra ne nunsin ɛne yɛde ayɛ bible sɛ munni aduaba no na momfa na hahan ɛmfa nsa yadeɛ soboti boost your immune system no ɛbɛsan treat any ailment biara a ɛwɔ liver ne ho ɛna afei obi wɔ hɔ ma wɔsɛ me high blood pressure na no meti sɛ obi awu asɛm ɛyɛ sɛ high blood pressure we no wobɛkɔ mu no sɛ unyane no abisa no ho asɛm wɔbɛka kyerɛ sɛ oh ɛwɔ mu ana mete but mampa mua saa na tie one day wobɛyɛ asoɔden na atwo ase popra sɛ kadi bɔdamfoɔ no na de wokɔ nseɛ dodo ho a sɛ sɛ ma wo nsa nka soboti na ɛmoa wo paa ayi mina enterprise a ɛwɔ dɔme market wɔmo ɛna soboti yi wɔmo yɛ na sɛsi adeɛ ɔmo de bi abakye mu ɔdan ne mpɔtɛm ha no mu a wode a ne sɛ wobɛkɔ Alhaji Hankuri Enterprise ɛwɔ ɔdan Frimpon Enterprise ɛwɔ ɔdan Nana ya Provision Store ɛno nso akyem ɔdan wokɔ hɔ no mu a wo nsa ɛbɛka bi na wode akɔdi wo twuma anaa wobɛfrɛ 0551 ebia na nso pɛsɛ wotɔn bi 0551 119620 0551 119620 ɛna 0244 087695 0244 087695 ɛno ne yɛ number wobɛfrɛ na yɛatumi agye wo so na nkɔmmɔ bi wɔ hɔ no yɛatumi adi aboa kama paa na ne krakrakrakra no BM Audio Solutions ɔno no ne ɔyɛ nie ɔyɛ expert yɛka sɛ obi yɛ expert a ne kyɛ sɛ wabene yɛba no outdoor speakers wei na yɛ bass anaa bass ɔse bass and mid land arrays
and I feel sign service amplifiers. Nti ebi awo amplify, power amplifier bi na say, and I perceive CC de manwa. Keyboard combo, bass combo, and a year lead combo. Ni nyina yehwe edi hu dwuma ede mount. Digital and analog consoles ni nyina nso ye be operate ne kama nti ebia asori mu obi na say moma opani asote obeha siesie di amamo ena raw mixture eno so ye hu adwuma mixer amplify problem bi aba ho amedika aka mana so nte ena voice coil eno so obedi hu dwuma achim asene oni Aegis filling station no ena edi animuhwe Aegis filling station ena edi animuhwe wa achim asene friend sisi ya 0243 97 7299 0243 97 7299 and a 0245 278159 0245 278159 BM Audio Solutions or your number 1 obesiesi sa niema nyina edi amount companies yada roma eno mutua sika edi ma yenya hoden na yedi dwumadie de emao enkrofo messages yemfa ntoa so na fe yemfa NDC for de nso mfa ma Christopher Kasoa eno de afri aba no chese galamsey aba be ye kanka kese pa a ekodi tia yen society na nitim wie nyina ehwe kwan ye befa so a ye bekodi atia kowa azeda kokowuraba I see kokowuraba o say say ye celebrate Kwame Nkrumah holiday na ye ma ne niam papa oba be ye no nso ye ma na ka ho enya se ye celebrate ni saa keke ne ye gya mu ato atwene ono de oni yen enya adwen ono so ne de no Master Ready the Free Kasoa ono so de bai no che se ye ta fe no aka Hawa Afa 2024 o say ye very very joke yesre pa se kanima mpani John Dramani Mahama ede ne ho ba betoto na adanko akufa ne ba womia mamu adan ye omo kire se Ghana fo enjaje wo mo na ye jaje wo mo awode be pa ne be jaje wo Master Red Kasoa ne de ode bae no Gladys Ampa ben eso edibi ate ede aba wo se den timahinkan mamoache yaje so yo ni awo kan mate ena Sami Kwei eso se Leviticus Powers ena wo se Ghana card ahodo a na ye register NDC for kire se mem ye register mfie nwotwe omo ba ye de anum tumi ye omo me anwene hu mantimi am produce Ghana card ba kompo na ene afi na obi aba wo tototo nioma o ti achi na tototo bo ba park so saa ne ye ade enye munyaye ono so ne dia wode eba ye no afi WhatsApp Same Boache e de ono so di free asama kese ba ye nie o say muma ye nyina nka mbom ne yenya abakosem ni mfa mbom o na ye mbreki 8 no san se NPP di o my Ghana nimu a obia ho to no menua no Ghana fo moma obia medada mo NDC fo de pentima mento sera eno mo yemu ade omo beba ye ne ye begem afi ye de bekosho mo nsa wie no na kwa Boache bidin ye frɛ me Same Boache asama kese na me wo enchia nkoma Director of Communications Evans Yeboa aka Choboy ono so ne de ode bae no Enoch ono so di frasama kese eno so ye de ebekoso abirimu mampani akufu ado ne NPP abanyo ho wo mutie wu papa ebon fitayi wo mo abon mo hwese ne o matoto Ghana economy ne basa ene o mampani ko gina UN fu adi mo kire se ye to mezo ba ku bia Ghana ye potom also ti ha no CEOs we deputies miensa 9 uwi abeka kire se China Ukraine Russia for to bomb a ye ti we botom de nia wonso gya wiem a odwade no ahu na ye economy ni ntimi nyina ne nan so eya na wachia Madi Gabriel oba Tampa Shelley na osei ampem ena chairman Ibrahim Sunday omu nyina wasama kese chi omu fa me Enoch asama kese ena ode ne de free eba ye Amisco Spelele Kasoa Republic osi aka Hawa Kumsen toaso osi we no gye hwachi ne enye amampani akufu ado nsem wode kɔto UN mpanimfo anim no ɛkyerɛ sɛ nani abre pa Russian Ukrainian war no ano na ɛka ho biama Ghana economy anim agu ase enti sɛ ye NDC for sɛ
wɔn ɛreba abɛgyina hɔ no mo bɛkeka nsɛm atu futuro gu Ghanafoɔ ani na Ghanafoɔ akɔtɔ aba ma wɔn deɛ a wɔn boa MPP bebreki 8 no wɔde wɔn ntena hɔ yɛfrɛ me Amisco Spelele Kasoa ɛyɛ na wakyia Hawa Kumsin ɛna Honorable Justina Marigold Asan Central Regional Minister Amame Amisco dia ono nso di free Kasoa ba ye no we nso se yɛfrɛ ne Bosheba Amisti Goso Zango Patriotic Voices or say ɛbɛyɛ den papa sɛ yɛbɛtumi ako atia Galamsey sɛ yɛde yɛ NDC MPP a ɛwɔ se nyinaa kan hu bom ne akwan yɛbɛfa so a yɛbɛko atia saa deɛ yi yɛnte ahyɛ sɛ yɛ ɔhaw kɛseɛ a ɛwɔ se yɛko de tia yɛgyae ɛma ananafoɔ ɛne nkrɔfoɔ ɛbɛto hyɛ ɔman so ɛbɛtu Galamsey no fomfa mu adwapadeɛ a yɛn ne ho bɛkyere yɛn Bosheba Amisti ɔno sɛ menchia Honorable Mavis Hawa Kumsin fama no nkyerɛ ne Honorable Mavis Hawa Kumsin ne ɔmo keke kyerɛ sɛ utua paa because yɛ chia no me gidi si yɛ nkyia saa kɛkɛ na akua mo abo atia Blekuma Central no nso na ɛkasa yi ɔse deɛn ɔsɔ mampani Akufo Addo akɔ address UN General Assembly na ɛsɛ mampani die nyansa wei tikasi awe adwen wei ɛba yɛ sɛnka yɛmfa Ghana nhyɛ ne nsa 2008 yɛ kan DC for saa brɛ no wɔn ani abere tumfuturo gu Ghana fo ani ama mampani ama ɛne yɛ ne wu afei ne yɛ totototo nneɛma a wɔn nso so na din asan toto Boba Park so no monhwɛ nsɛm Paul mampani kan yɛ so refreshing ɛnsɛm mampani kan yɛ nyina da kyɛ sɛ utie na wohwɛ ne din otumi sɛ ɔpani wɔ ne nyansa awurade yɛ da ase so do mampani Akufo Addo adom yɛn yɛ da ase bebree yɛ wɔ gidie sɛ ɔhaw ne abedidi na mu no tikasi a ɛso da ɛpa mampani Akufo Addo ɛne na mamuo a ɛkɔ so ɛyɛ papa yi ɔmo bɛhwɛ aso ne nyinaa no nana akua mo abo atia Blekuma Central ɛna ɔno nso so di firi ɛbaayɛ nhyira ba na ɛka nso ɛna ɛkasa yi ɔso di firi Ashaiman constituency hwɛ ɛba ne nkontompo ɛne nabraba nsɛm a NDC ɔmo yɛ mu ade papa ɛne nti so ɔmo yɛ ɔmo agye sɛ wɔn de saa nkontompo ne nabraba yi na ɛde ba 2024 a yɛbɛboro wɔn apaapaw ne tantan so ama wɔn bɛsan di ntwo pɔtɔɔ a wɔn bɛkan a wɔn nhunu wɔn ho ano sɛnea ɛkɔɔ so 2020 no nti EC4 no wɔn ahyɛ ase wɔn blame wɔn no wei no kyerɛ sɛ ɔko no korɔ wɔn adi ntwo dada ne yɛkɔko ntɔkwa ne referee ogyina ntɛm wahyɛ aseɛ ɛna wo referee no waka sɛ wobɛgye ama me nua no ɔsɛ basa yɛ mmoa Dr. Mahamadu Bawumia wɔno ɛne NPP for next flag bearer na ɛnam no so nkonimdie bɛba yate ɔno no deɛ ɔno so de bɛbɔ mu no nea mefa atwa to wɔ WhatsApp enie ɔsɛ mama kye adwo so na mohwɛ deɛ childhood cancer ɛyɛ adeɛ ha adwen paa abrante obi nim sɛ wɔyɛ health practitioner deɛ a ɔno akasa tena ne fie a na ɔno ayɛ ne editorial na wato atwene mu sɛ yɛn kan ma no wayɛ adeɛ abusua messages ya mode baayɛ no nea ɛfa ne ya di ho nkɔmɔ dada ɛne aboboro so de ama mo no nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena sɛ ni hyehyɛ ne teɛ we ɛte sɛ deɛ gyina presby ason dem ɛyɛ announcement no enti yɛbɛkɔ hyɛ aseɛ deɛ free asene no ɛyɛ maame awo maame ɛda fam enti nyankopɔn yɛ adom ɛnɛ ɛna yie ne hyɛ aseɛ a wɔkyena ɔmo de ne bɛto mpam efu bɛyɛ den kwa mmerɛ mu ɔmbɛyɛ amammerɛ ne amaneɛ wɔpo wɔbɛkɔ fam wɔbɛkɔ akɔhyɛ asase tokurum mpanin ɛsɛ ne osu ɛne ne nka mmom nsu nti yɛbɛkɔ ne yɛ ne maame awo akɔka bɔ mu asu yɛfiri hɔ no mo a ayi ayɛ nkogya enti yɛde ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ aboabo anaa yɛba bɛtwa mu akɔ wankyi mom yɛkyena ne deɛ bɛyere ɔbaa panyin Sofia Adwoa Gyimaa maame ɔno nso so waka nkyene gu ɔno deɛ obedi nkyene paa mfinhyia no aduowɔtwe ɛnan ɛna maame nya ya shabo ne nana no nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena ɛna mpanin so ɔmde ne bɛto mpam ne ne amamre ne amane akɔ so owie pɛ na wɔde na akɔ ɛyɛ amusieyɛ ne akɔpɛ ne krabrɛ na yasan bɛto ayi yɔ ne so akɔpem ɛdwoɔ da a ɔmde na asesom no ɛnso so ɛde bɛma abusua nyinaa nti ɛno nso so ho asɛm ɛda hɔ na afei yɛnua ba yɛ akra sɛ yie no wokɔ obi deɛ no na kɔyɛ sɛ deɛ wodi sika ma ne sɛ gyeteme hɔ akyire yi mabɛgyema deɛ nti ufiri ha
no akɔ ha ufiri ha no akɔ ha saa ye sɛ ne be ya adaache ye be bi nso so de ama yɛn ho nti ya kra nso so ɔno nso afira ne ntoma ne tintin mu a afei na busua ayɛ amamre ne amane a ene fiada ɔkyena memene kwasiada ɛna wɔn ɛyɛ na yie nti we mu nyinaa ɛbɛkɔ akɔboa wɔn ama wɔn ayie no atumi ayɛ kama paa ɔmo company kɔbiri ɔmo de yɛn ate asefoɔ yɛ ho asɛm de ɛde akɔ na yɛasrɛ ɔmo sɛ ɔmo mane yɛn a na ɔmo mane yɛn de nkyɛmbrɛboɔ yɛnyɛ gya ne awe ne mu no nyankopɔn fɔ ɔmo nyinaa kra ɛnsie yie Ghana adesie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. What wasum? Enti yɛtoa so ene no meka se ebedi nkomo kakra de afa NDC amanyuku no ɛho. General Secretary Johnson Esiedu Inketia for mfinhia edu enson 17 years nie ene waye General Secretary di ama NDC amanyuku no. Afedie dondo afono tigare enti wo se wonko biom na ɔka se wonko biom no pɛ ɛna enkrofo nso kyerɛ sɛ intifu ni ho apegyafo ho nti ɔmate asimu a ɛne ebra bɛhwɛ ei saa mo nyina mo pegye na secretary di na Johnson Esiedu Nketia te mo hyɛbrɛ so ɔpani kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno a no ɔka sɛ obedi general no wadi ama afono no nti nyade a ɔkɔ biom general ka sɛ ɔnkɔ biom pɛ emrantie mako miensa ɛna mprempren ya me no kasa yi ɔmo nso ate asim sɛ general nkɔ biom dia a ɛne no ɔmo bɛkɔ ade ba akwa na ɔmo nso ne sɛ general say na enkrofo ta akeka sɛ general ekɔ dia me dia me nkɔ but general nkɔ a mekɔ ɔso ɔte saa asɛm no so ɛne saa na tie dia a wɔn kɔ biom ahu sɛ na bɛyɛ bɛbɔ kwan ato hɔ ama wɔn so wani so ade hunu sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba bɛyɛ general secretary no wɔn so atumi aba bɛ pribi nti general deɛ as we speak no ɔso wɔn kɔ biom wasi fam ɛde ama wɔn a ɔmo pɛ so ɔmo kɔ nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ a sisi ya na kwan mu ada hɔ na naka me pɛ ne no a ne nsɛm ɔka sɛ onko biemu no nka me hwese nka menya na ka ye nyina yetimi atie bi but ne machine ne nioma ye wa ha yi me se mehunu dia mehu ya nka ye nyina ye san tie ye ne nsem a okan ya o kire se onko biemu no ya ye mo anan but akire ye bepɛ dia ba akire yi enti general ka se onko biemu no abusua empanimfo miensa no matwe muti baako ne deputy general secretary o hosisi a Peter Boama ma me fa the position ma no Dr. Peter Boama Otukono na deputy general secretary sesi a osesa ne boss nko biemu dia a ene wo beko enyo ono nko a Elvis Afriye Ankra enso atiasimu se ono nso beko enyo ono nso nko a Fifi Fiavi Kweti enso so atiasimu se obeko na eno na ebisa se hwan ni general ni favorite but yebetimi aka kire se general atro ni support e ama Dr. Peter Boama Utukono se ono ene otai na chi na ebi musu bisa se onko biemu dia ene na position be na wokofa ye mu bi tete se anhwe yi a ebirim for now ebi musu wokɔ for chairman but se si ya nkomodie bi koso anhwe yi a general mosquito ebetimi aba be ye running mate tie ebetimi aba ye running mate e de ama omampani da John Dramani Mahama enkomo ayekoso wo NDC mu ne nyankomo ketwa tie o eye mienu ebinom say chairman ofusu ampofo omu hia no ena general nso omu hia no ena omu nyina nso nim say general ne chairman ofusu ampofo ko gina nne general bedi nkonim eba sa na chairman ofusu ampofo ni nim de o wanya ni nyina experience a wa Ghana ni nyina no ni nyina be ko waste eti se sa de tie de a
Omampani dada John Dramani Mahama emfa general enko 2024 inti yetetete Ghana ha ya se saa na beye de a na se omukọ okunanim na eniema koni eko yiye de ma wo mo ade na mesre na je se ye beka vice president a na vice president Johnson Esiedu enketia wo jare me so wo jare ya o jaisa Kofi Oduro jaisa na otimi di president krama na ye Johnson Esiedu enketia otimi di president man ye wate hwe ono no waba be ye colossal waba be ye political colossal into otimi di president krama na ye or qualified to become president into Kofi Oduro ja no ya no otimi di president man ye because waba be ye MP for 3 consecutive terms. O kan bo mu saying MP no ko ba ku bia enye ayi 4 years. And o ko mprensa. Enti for 12 years and waba be ye MP. Enti we di president ye wate. His Excellency Johnson Esiedu Nketia. Eno no ye one option. Enkomo na egusu koso NDC ni mu no. Omo adwen ho se enka ye ndrop Maami Jane na one Johnson Esiedu Nketia enko so that say na enye John Johnson eno no wo ho e na bi mu so se da bi se general so obekọ chairman ne dia ye nyai no na wonko se general ko chairman so a chairman ofusu ampofo ebe free terrain ni mu enti aye dendenden wo ho but general so asina dwene pise chairman ne de omo twimomumu ene betin ye pe obedi chairman no enti enche se ya no aba be declare say on seek for re-election for general secretary no enche obeba abonten abe declare say obeko for chairmanship no so oma ye hu posters enyina awie o ene fila na me de ma wo no chairman general secretary ayi Johnson Esiedu Nketia for chairman no oma ye hu posters nyina awie gudem omo be sha se ato agum enti se running mate bid no amaso dia ene ne omo be ye nie running mate bid na amaso a Johnson Esiedu Nketia baba be ka chairmanship race no ho se chairmanship race no obeka ho so dia ene na chairmanship no so sei ena baba ye enipa miensa ena betwe omuti se omo call for chairman ewo NDC amanyokuo ni mu general secretary no national chairman no enipa makoma miensa ena ebeko enipa miensa ebeko no former member of parliament Edema Kole Klote honorable Ni Ama Ashite or a former member of parliament or sign a lawyer na Kole Klote hono ona netia kunyan so kopim 2017 to about 2016 no eno de wanko bium wanko inti eno ne ma Dr. Zinato Ajman Rawlings ebaye inti Dr. Zinato Ajman Rawlings ne babe teki ni position no but na osanso ye Minister for Employment and Labor Relations wo omampani dada John Dramani Mahama baimu from 2013 edwepim 7th January 2017 no na ye Minister for Employment and Labor Relations obeye Greater Accra Regional Minister so from 2009 edwepim 7th January 2013 omampani dada John Evans Atamils Abreso ena oba ebeye regional minister no na opani wabene papa yeba na manyosemu a wabene 28 January 1950 and wo no 72 years as we speak ena wenya 72 years wenya ono no pe chairman ni biadi enti ono ebeba ena chairman Samuel Ofusu Ampofo elder ono nso so ginamu Johnson Esiedu Nketia enso ginamu but the battle will be between Johnson Esiedu Nketia and Chairman Ofusu Ampofo NDC for no ede no
but hwade sesia no a general secretary no Owura Johnson Asiedu Nketia a declare support though omba publicly meka say otaiwe achi but ohwe ne ekoso ne nsem a yetete no ahu intelligence ayenso ye peke no a baby obekọ bia oni otukọ no nenam obi bega so one ne nam oye ne deputy nti no ne nam ente saa ye de agro ba fie nso di mirike bitu abihia nyabotre wa endorse no so ono na emra na so ono na eba de a ene na ye bete camp I was a chairman enya general secretary obetimi ni na flow na onya organizer obetimi ni na flow na onya youth organizer obetimi ni na flow onya women organizer obetimi ni na flow so that as here enti eye camp be split NDC ni mu be chemienu enye ntokwa MPP omo beto na bisi mu saa we so support chairman a friend say in team we so support omo kenka ho saa enti enye say bi emu che ntokwa gidigidi there be emu che because ni a openya na mepe but ye wi a ye nyina ye beka ho abom saa nete Johnson Asiedu Nketia yate se one otuko no ye fine sanso ena one Chief Baini ena ye deputy national organizer yate se one ne ye fine ena women organizer no osisi ya no Dr. Louisa Hannah Bisu ono so yate se one ne ye fine pa ena one youth organizer na owo ho sisi ya no on very saying opare George Opariado one ne ye fine so what you see enti yanhwe yi a omo mu benya omo mu team me no ka say chairman of Usuampofo nso I was so ope of force na ope general secretary candidate a wone ne beka bom na omo nso form alliance eno nso so wo ho enipa mienu o matwe enipa miensa atwe omuti no Peter Abu Amade yehunu ba bia wogina enti se aka mienu e wo se ohwe kwan obefa so a ida fiavi kweti eno ne beka ka bom ana se one Elvis Afriye Ankra ene beka abom eno so eye asemsebe ene yenya ntie se 2028 after John Dramani Mahama no NDC for se eye yakọ north yakọ central eye afedia wose yakọ ida bono ana yakọ Ashanti region and as Eastern region 2028 the NDC for say omope akan presidential candidate na omo hwe say motete ya na Asiedu Nketia be di mampani motete ya no na Asiedu Nketia be di mampani o de amontena ho no mo ni omo hwe ne say by 2028 no chairman na ono ete akonwa so say chairman de ma NDC no obeya akani na sa chairman na eno mo be san hwe se omo be piapia no ede na kwamana kwakodi eye president enti se mahunu se yeru Asiedu Nketia sha ase nante se mampani a woguso a wo so ho daye no enti analysis kakra ne information kakra information kakra yen atede afa NDC fo ho no ero ne abomu amane ede ama wo no ene ye de wafamu kakra nti e free sabrede kone de emu beyire pa manya ne ntia so se Owura Johnson Asiedu Nketia one regional officers no ne bebre no ahia aka kire mo se opeso no de okọ for chairmanship no a bebre no a support no na ebeyire pa support no so de ye betimi abegina camera ni mu aka kire se support o but on the day of elections no enso so na ebekire unimu a na wakobisa wankasa wunua John Buedu no ono ho eji fela no ahaya na edisi nkrofo bi se lelewo no na atwa guo no asi ohine fanyum ni tumi na menyana me sorry so na me nko a lelewo no asi lelewo ma sorry ankwa asem beba
enti yaya mana dɔkɔ wunya ya nka be fraba but yemfo bia yapon Yakopo ya ademu amande yebe ba beto asu enti yegusu nso a yetietie mu a konkonsan nyina yete a yebe ba betena ha no makamu asem dia kyerɛw analysis no yebe ma factual enti dia makan yi bon se be pratom ni nyina be pratom so abeka say obo bakan yo enti muntamu chuku ebe prato tomu sa nkaka kraka ame fasira nkomo di ankan kwa me yebo adwempa hene kofi mensa ka obi ke kwa me asante Billy Man omo nyina aka ho bi ne adi dwumedi de brɛ ofra me obo woba o fori amanfo kotoku meyo yebe somo ebre na so yeso so amanyumedi ahodo aka no so abeto ato aso de ama wa wo frɛ ada bi ene obi amfrɛ wa wo send message ba e wa wunya asenka abefra ba anso ya to ya punu mu twire Yankopɔn ka mu nyina mo ho ne yakoyi o ye number na wa frɛ yen na wa boya baso na hye yen kran ne ankoyi nso na wa twe adwen asiso na baby e chiachia no so ate ase se nipa na efum nipa na edeche ya woni da se edwo da se Yesu ama obo oba mawie me de yes also am omo aka beto ato aso de ama good morning